Yekasa. Ye mo breni de no aka no ahye. E kan se miensa na ya ha. Se body onim se obi bia ko enti ne brand brem order the message in chain. Se amo oso penso dodo nsi ibia no no epoani a eyeyi. Pacho se ma ka enyansa wo. Utwa weni ehunu se efa ye ne ayem. Yedi kan e kire continuity. Ebo ento atoaso ode nyande si bope kakre na de be fifi ni nchen twapani no ama ne ma ne atoaso ebo amo bebi a enso ena onuamu yiyi aso kodua no ko ni yiyi e chese bibia ewo de ewo si disi one fancy ba yiyi ebo saate we ubetimi antini we wo brofo if said the entire Mwezia and no Emma and Waya and tea. The sea is with me. Say a year. Nayamaya son to Sebuya. Amaya Cassa here. Maya be a Cassa de Ruma. Say a bit to me. It is said. Yentitia, ye Montitia, and the Yamaya son de Debia. Which me up baby more pija amagos. Obi say Obia odi obi kron kasa nesua de bia ntumi konenim. Ampa afusha. Amanya omaye de omakese a yedidi omachi yedidi omonase nyina. Omdo kron kasa nesua bibia mebo. Ene they are passed in China. China, you don't know where you be. Oh, China. Obia Kadipum Casa. Ura Casa, Kurina Kakasaba, and so on Kakasaba. Nemo, Umman Peniba could translate no say. Casabia Ubiaka Bia, Yafa, Ikum Casawi, and in a national language. Eja, Yamanyo 70. To me, young people can the Oziaka. A million of poor Minister of Education. But who said education records without resent? Say a Pecasa, a Ghana Mine Casa, Yakan Casa. 1984. Caused by Kwame year of first year of legal, after no archaeology. A lecture from Zapanda. Or say, Omen Yusu, Yesrio, Yekasa. A national Francois, any Akankasa. And the politics in young people bring them, let's say the 3 years. Yawakankasa yet. Mumay develop on your pigeon, your fantasy, and we have not Yamea Moa. Dear SSA, which me a year, I'm an engineer. We went to the meeting for a bachelor training in I mean, himself, when you want to see, I said, when you want to see a baby, and you be at your mom for 7. It 2 and a pa, young man, been as on fossil. I don't know a month for better was. The God of ages, the God of Israel, the God of Asante, we are here to give you honor, glory, thanksgiving for making today possible for Asante Professional Club. Take us through. We pray that every program will be a successful. And at the end, your name shall be glorified. I pray and commit our Professional Club to your hands. That today, this is the day the Lord you have made. And we are going to clap in it. We have prayed
and dedicated this morning program to your hands. Let everyone say Amen. Please be seated. Thank you very much, Reverend Praises. Before I introduce our chairman for today's program, I'd like to invite our president to give us a welcome speech. Representing Otumfuo Asante, and I'm talking about Nana Ade Jamra I, the chief of Fiyase. Our guest of honor, Dr. Matthew Puku Prempeh. I'm sure the name rhymes in every year, at least Asantema and Ghana as a whole. He was the 2024 New Patriotic Party vice presidential candidate. He's been the Minister for Education. He's been the Minister for Energy in the past regime. The chairman for this year's Opimso lecture, Right Honorable retired Joseph Oseusu, Esquire, because he's a very prominent lawyer. Nananum, invited guests, our media friends, ladies and gentlemen, good morning to you all. Please don't be surprised at the point I will be mixing the Chi with English, because today we are trying to control something within Ghana that we think is not going right. So when you hear me speak my dialect, it's because I am saying we must get certain things better understood in our language, instead of always interpreting from somebody's language into ours. On behalf of Asante Professionals Club, APC, I'm honored and privileged to welcome you all to the 8th Opimso lecture, which has come to Kumasi, the traditional seat of the club. APC, until no can brofo. Until Mechibuchi, Naman say, hey, you say, you saw a boy. Mijana APC, Yaya Khan say, a year to watch a Kubia, a Kunini for Umayakopon, Adaruma, Umanya Adjune, Umanya Yansa, Umanya Sika, and Yakaya Mwa Boom. Sɛ esan sɛ yɛsom sikadwanti yɛkeka yɛn ho abom ɛde sika yɛahoɔden ɛde ntotoeɛ pa ɛne adisuade hunu a yɛmu bebree ɛwɔ a ɛno na ɛma yɛnya ahoɔden sɛ yɛka bom yɛde abɛboa asanteman na afei ebi aka Ghana sɛ Ghana deɛ woboa asanteman a automatically na Ghana nso so anya ne fakyɛ tɛne kyɛfa sorry. Adi esi ediswa ne mpuntuo. Enti mfie dunia ende mo hu se yegyina ha yi se yedi mfie du no. Eniama bebre na yatumi aya hu se ade a eda yedi so no eye mpuntuo na edikan. Ene say yeboa education pa na school kono ye boa pa if say ye nim faso a education ediba na ushia mbe na say we APC ni a o frame me say o frame audition if say obi a osum sikadwa bia no yankopon wo to asase so a na wo ye audition na we free to enti eya ya ho a o frame audition a ma giso kronkron because me pure audition so am dey me gidi sikadwa se me pure audition enti ebe sumare wu jodi aye di wa ha no e hye yinkran pa Asante Professionals say ye ko school na ye nuanum ketwa ye ofo asenum ne ade a e wo ho ye ko enum ko di enabi e bia dako ne akọ ne enum edi nkomo e kyerkyere won sene a
abrabo esitie sani adesua oyire wo ho a obetumi aye wei oyire wo ho a obetumi adane sei before kra stem eba no na Asante professionals ye di kan kra ama ye offer asem ni ade ehun se eye se sebi odman kuma bo ade insusuye a eye science and technology no oman ya wan fa bia ma obra no obeka ho enti na ye kwa de ye kuresi a ye ko ye nuanu ko chechire won ye ma. This open source lecture has been designed over the last 10 years of our existence as a flagship platform for intellectual dialogue on Asante's socio-cultural philosophy and its relevance to modern governance. Today, we gather to explore a crucial topic: the impact of Ghanaian languages on sustainable development in Ghana. The year's event is featuring leading academics, cultural experts, and high-profile dignitaries, whom we believe will help dissect the topic of vital developmental and cultural significance. Ghanaian languages are vital to our identity and development. They preserve our culture, facilitate communication, and drive innovation. In APC, we believe in the power of collaboration. We work together to promote Asante cultural heritage, addressing developmental challenges, empowering the youth, and prominently supporting charity initiatives. Sisi ayeshiam say ye nipa kronkron a yefri Asante man mu eye enije se akwanya ayenyan se yedi ebeka bomu na yasum Asante man ebeko so aye efise yedi tutu ye ho se yamamre ni yamamre ena efe so ahode yankopon edi amayen yebetumi de aye bibi agya nchirima enti ene yawo modin se kakra ya bebetie yentie bi se kwan ba se yebebi se bibi a yenso yenkasa mu bi na dachi bi yeni mpanifo ekasa ya twuma dwene esiso se yetoto ye local languages a eye twi dagbani infante any kasa kan ati tuni na se no emwaye efise se ye ko democracy ya se mu se ese tini emase ne parliament bro funu kwa na ye betumi atie ne atie ase ti da ye twi mpanifo adwene nkoso na mo amaba medamase nananum nyina ebom ase damase se emritia na mo bebre ye de esre mo se mo mehye ni monyam a mo de ose aye oyo de aba na minim se ba ma ben so ebekanyan ye papa no ne ma bi no a mo ba betra ha pensen ne mu na ama kasa a eyetumi ewo wiase no yeso yaso ye de mu yi bedamase yakupon shira mu nyina. Thank you. Adisia Eding and a chairman Kusiae. He further pursued studies in clinical epidemiology at Erasmus University in the Netherlands and is a member of the Royal College of Physicians and Surgeons in Glasgow. He studied leadership and governance at the Kennedy School of Government in Harvard University. Our guest of honor has recently been invited by the Education Commission to share by the former UK Prime Minister to serve on the Delivery Ed Global Advisory Group Awards and Honorary. Harvard Ministerial Medal of Achievement 2020. SMEs, the cool kitwa, Omodi Sika, Epia, Omo, Edumano, Ayakasi, and Amewa. We need some essay in ISO, it's open funding for your business and advisory support and the long-term developmental opportunities. Offer Omwa, Omobabwa, to me, Esa, Omo, 02
020-0064 6290 and I say 020-1212-125. Mobile na also ewa ha nti ubetumi afa mo contact later oni omo akasa. Hypo marketing also ewa ho ema wo graphic designs any marketing solutions nyina mo so ubetumi afra omo contact ewa ho. And lastly, a bag of fruits are very organic, both liquid and the juice, any they are drying so almost aboard anyone of free or more. Almost say, fine Christmas day for all your parties, you can contact them. And Brian, you see, you may invite a girl for me traditional music performance, Kitty, that's it. I asked the conveners, what's the medium of communication of this lecture? And I was told to deliver it in English language. Being an expert in translation, now, linguistics, we have what we call code mixing and then code switching. So Myanmar omodi kaya baha omo aye sanso na mesoso beye no. Nti me de ko profu mu a na me de ko twi susu. Nti Bruni was saying objectives. This lecture aims at demonstrating that Ghanaian languages have the propensity to leverage our developmental orientation, and for that matter, enhancing and placing premium on our local languages will go a long way to propel us to achieve our developmental goals. The lecture again aims at demonstrating that we can manage our affairs without over-reliance on foreign languages. Today, I can say, the American family was say, Ansana said the chairman a kind, Ansana ibitumi tumpo na ya kosu yeno. The was a mayeni echo your local languages. Na empire bibli no woka chia if it is sabi wenite anase wodi matie entina wodi woka twisa. Na I remember say after my first degree me French and linguistics na yes, I pursue my master's in philosophy in Ghanaian language studies. Legon. Michia will be a quaffle hall in the mobile. I was now obey I'm from Bayan Masters. I was obeying the DMC Ghanaian language studies. Hey, P, Napidia, and the end of the no question now, we saw it. Actually, say we will be crying or not, who are people. Now, Bihiano said, Onuakasa Ubunu at the Chronoa, BDP, and Niema, Yade, P, Aye, Ewo,
yabrabo na sesia yes Ghanaian languages but enam say yeshia as Asante professionals in it Brunise emphasis yebisi Asante pi esudua eno na yebegyina so na yesisu edua yi enyina ayenim sɛ tete hɔ no na yɛmpanimfoɔ edura nwumera na wɔn akye mmɔfra ne mpanimfoɔ ne bi yɛde wɔn atena ase na yɛka anansesɛm yɛto kyerɛ yɛn ne yɛ bɔmmɔbuo ne ho nkorɔnoba na nsɛm no nso anansesɛm no a wɔn to de kyerɛ yɛn ɛyɛ nsɛm bi a sɛbi na abasɛm anaasɛ nyansa ɛwɔ mu ɛno nti no na obiara ɛnyina na wɔnim ɛkwan a wɔfa so a wɔbɛtumi ne nipa atena ɛnɛ no yɛgyae saa nneɛma wɔ nyina ɛyɛ da bia meka sɛ sisi a woba university a sɛ Kwame Nkrumah University a wɔna me lecture ɛwɔ Department of Language and Communication Sciences ɛnkora yi a yɛkyerɛ wɔn adeɛ obi kora wɔ hɔnom a na wɔde kyerɛ wabɔ n'aso mu ntokuro obi abɔ ne hwene mu obi wɔ hɔnom wɔhwɛ ne hwene mu a rings a egu hɔnom ɛboro bɛyɛ sɛ kyerɛ sɛ tigare nkɔmfoɔ koraa deɛ koraa nte saa so saa nipa nyinaa no nneɛma a yɛkyerɛ wɔn kyerɛ sɛ you can see that they have no cultural orientation kyerɛ sɛ ɛne the way a wɔbɛsi akasa the way a wɔsi yɛ ne nneɛma wotumi sɛ saa nipa wɔ ese deɛ sɛbi asɛ wɔn hyɛ da ɛnni ɛntete biara saa nneɛma yi ɛna ɛkɔ so na mmom no yɛde yɛabrabɔ yɛde yɛ kasa ɛtete yɛ mma no mu a ɛno no ɛna ɛbɛma wɔn anyini yie na wɔn nso anya anibie ɛpapa menka sɛ wɔde borɔfo ɛnko atete wo ba a n'anim yie na deɛ yɛadwene yɛ ne sɛ ebire biara yɛadwene yɛ sɛ wɔde borɔfo tete wo ba wɔne ne kan yɛ kofi come here sit down don't do this don't do that ɛno nko ara na kyerɛ sɛ ɛbɛma na ehu nadeɛ na sɛbi wabɛyɛ lawyer anaasɛ wabɛyɛ judge anaasɛ na mmom no sɛ yɛne a yɛtete ha yi a sɛbi yɛnya akwanya akɔ university sɛ yɛka yɛ abrabɔ a wobɛhunu sɛ yɛn mu biara de hɔnom a yɛ maame ne yɛ papa no ɛde borɔfo ɛtete yɛ wɔ fie nanso yɛnam yɛse tete hɔ aban cytoplasm sɛ mate saa bɛ yɛakɔ international school yi bi aban deɛ no a ɛna yɛkɔɔyɛ ɛna nyame adom yɛde kakra na obiara nso a as a language expert no ɛnyɛ nokorɛ sɛ wode hwii wode borɔfo nko ara ɛtete wo ba a ɛna kyerɛ sɛ wobɛhu no adeɛ na mmom no yɛwɔ kwan a wobɛfa so ne mmienu nyinaa no na woka abɔ mu na wode atete no yɛhwɛ a ansa na Ghana yɛbɛnya faahodie no before independence na yɛ nananom wɔn ahemfie yɛde yɛ local languages no na wɔn edi asɛm wɔn de yɛ biribiara ti aborɔfo yi wɔn ɛbɛkolonize yɛn ɛna wɔn si deɛ yɛ kasa ɛnyɛ papa nti yɛn tu ɛne yɛde borɔfo ɛna yɛde ɛyɛ biribiara na sɛnea chairman ɛkaeɛ wohwɛ aman a wɔn akɔ wɔn anim na wɔn atumi develop nneɛma akɛseɛ no wɔn languages ɛna wɔn de yɛ adwuma sɛdeɛ wɔkaeɛ pɛpɛɛpɛ na ibi koraa no deɛ ɛni ka ne sɛ obi wɔ Ghana ha na ɔpɛ sɛ wɔkɔ China ɔpɛ sɛ wɔkɔ Germany ɛkɔsua deɛ ne other countries no a wɔkɔ no wɔ asua wɔn kasa no a kɔɔso no yɛma ne yɛ so wɔn kasa ɛna biribiara no a wɔn de dwuma na yɛn nso so yɛ deɛ yɛkɔ university a na obi esua twi a yɛse wabɔn so course bɛn na wɔyɛ wɔsɛ meyɛ Ghanaian language
asante twi na twi deɛ ɛdeɛ so nya instances bi a obi ɛwɔ aburokyire na ne ba wanya Ghanaian language aka language and culture ɔbɛyɛ no ɔse ɔnhwɛ na akora no ara na ɔstruggle ɛna ɔpɛ ne school fees na ɔde abɛtwa so papa se course na ɔyɛ no wɔanyae a ɔnhwɛ no na sɛ yɛnhwɛ mmarahyɛ badwam yɛnea yɛyi nnipa dodoɔ akunini sɛ wɔn nkɔsi anan ɛwɔ hɔ no nanso obi wɔ hɔ nom a ɔkɔɔ yɛ nyinaa no yɛntee ne kasa da so me na mekɔ kasa na mekɔka 3 Sunday schools na yɛmɛsere me na nsɛ sɛ yɛhunu maame fɛɛfɛ bi yɛ a ɔkasa kakraa bi dwuma nkurɔfoɔ de dii no so enti obi akɔ hɔ no ɔnde ɔte hɔ a nti ɛduru ayi baabi ama yɛɛyɛ sɛ no a ne yɛpɛ ka yɛɛyɛ no a bosome so a sɛ ɔno agye ne sika na meme na menkɔka borɔfo so na yɛmɛsere nanso no sɛ nka ɛhɔ nom no yɛde yɛnea yɛkasa ɛne yɛde di dwuma a nka mefiri sɛ obi wɔ hɔ nom a ɔwɔ nice contribution yɛ a wɔsɛ wɔyɛ adeɛ bi a ka ɔsusu a ɛbɛboa yɛn nanso wɔyɛ dɛn wakɔka so borɔfo yi wɔyɛ dɛn wakɔka ɛna nneɛma bi nso wɔ hɔ a ɛwɔ yɛ language mu nso so a borɔfo mu so no wɔntumi nka ɛno mu nti no ama ɛde ahokyere bebree ɛna aba yɛn soɔ so yɛntumi express yɛ ho yɛnhwɛ aman mpanimfoɔ ɔnabo wɔ ha sɛ wɔn ɛrebɔ aporo a ɔyɛ campaigner baabi a ɔdu ha na waka wɔn kasa akyɛ sɛ nkurɔfoɔ no ahunu sɛ wei deɛ wɔka yɛ ho nanso no yɛwee ne power wie a baabi korɔ no a ɔgyinaeɛ a ɔka local language no ɔbɛgyina hɔ a na wasan ka borɔfo so saa ɛna ɛrekɔ so enti ɛma yɛntumi ɛnkɔ so yie yɛwɔ nnipa titiriw bi ɛwɔ yɛfa no sɛ yɛfa no Kumase ha yɛ a ka wohwɛ nimdeɛ a wɔn wɔ yɛ a nka wɔbɛtumi aboa yɛn ama yɛ economy no ɛdevelop nanso no wɔn ntumi nka borɔfo yie nti sɛ nnipa no ka ɔkɔ contest election yɛn nyinaa no yɛbɛto atia bɛka sɛ na wei deɛ borɔfo bɛyɛ na wɔte a wɔde kɔ parliament de obi te sɛ yɛnea yɛntaprenoa bi a yɛfrɛ no Mr. Kwaku Ɔten of Angel Cream Fame ɛtɔmi bi a metena ase a mesɛ papa yi sɛbe wɔsua nwoma ɛkɔ akyire a kafiri huhuni sɛ nimdeɛ a ɛwɔ n'adwene mu no kɛkɔ akyire paa fiti ase no ahyɛ da Angel Cream nso na owieɛ na wakɔte school SHS basic school owieɛ na afei na wate radio station na wate television station owieɛ afei deɛ nneɛma bebree yɛnim koraa no a yɛnim nsadentene kakra yɛm sɛ yɛmu bebree nso no yɛ a yɛtwa bi bebree twa bi kamakama enti yɛhwɛ obi te sɛ Apostle Kojo Safo yɛhwɛ obi te sɛ Suman Banda ne those people no a wɔn ka so wɔn nyinaa no na ka wɔn wɔ contribution papa bi paa ma ɔman yi nso ɛnam language constraint yɛ a kasa a wɔn ntumi nka borɔfo a wɔn ntumi nka ne ti no sɛ nnipa ne nyinaa no wɔn nim deɛ no ebi de afifiri mu ɛna wɔn na nso no nka yɛma yɛn ho kwan ɛna nka yɛde yɛn ni ayɛ kasa ɛredi dwuma yɛhwɛ mampanyin dada Kwame Nkrumah abere no so wɔfa DC bi a ne yɛfrɛ no DC Kwakye megye di sɛ yɛmu bi ate ne dene pɛn DC Kwakye wɔyɛ obi a sɛ borɔfo no deɛ zero brɛ o wɔnim kakra
conference US na journalists yi mpɛsɛ wɔn sere no na wɔn kɔ airport wɔn de akɔ welcome honorable minister you are welcome so thank you ne wotumi ka kamakama na wɔn bisa no honorable we understand you attended a conference in the US could you tell us what transpired speak to my secretary the secretary so egyina ne nkyɛn so wɔn na ne brɔfo baako a wɔkan yɛ a yɛde kae no ɛpaa ne sɛ wɔse ɔkɔsra obi a wɔni hɔ no nti ɛna wɔde nkrɛgya wɔse when he comes tell him this Kwache passes away passes away I just say ọba akakye ɛsɛ this Kwache wawu nanso no wohwɛ the history of Oda district mu a yɛsɛ ɔsisi schools bebree afei nneɛma a wɔyɛɛyɛ no ɛkyɛ sɛ na ɛsɔɛ no nti adeɛ nti na yɛn nso no yɛmmulieti the examples of Dr. Kwame Nkrumah na nnipa bi wɔ hɔ a yɛto aba ma wɔn ne bi a yɛma wɔn interpreters anaasɛ yɛma wɔn secretaries na apoa na wɔn nso nimdeɛ a wɔn apae yɛn nso nyinaa no yɛabenefit from it na using Ghanaian languages to adjudicate cases in court. Dear Mamma say, Oko court woman, magistrate and answer judge or table. What she know, lawyers may know your waha, or Mummy in answer TP. And now, a nipa may know disputants, or mom the Asamaba, plaintiff and the defendant, or Mummy in answer a KP. Then so no. I just said, Obi Aka, Wakapia, the interpreter, one also a translator, and as well interpreting, or the Ama judge a per se, or Cassat, X-ray, or Mubi Answa, one also a cabrofo, no way the good P, ne Cosa, and no say the cocoa to a dear mule when they say, and no come, and a man and some etche. If you say a local language in one and Kayak and the street is enka ebetumi edi 30 minutes na so de interpretation ka ho e ma ne koye 1 hour ana ne menya adwenisa ne bomo no sa ne eme ni nyina no ene ma ye de eti asebo court ni nyina no ehunu se ye ko ahemfia sa eno ni nyina no ye wo ho do enye se eye ade bia eye sonko bia boko plaintiff or your bedroom where said the ordinance assembly be an court defendant the in one cross examination and on tour rate of summons Samankata injunction tabo interlocutory injunction infringement tabo statement of claim some witness statement dancini anu asem eto mleri kura anu say Supreme Court what would the assembly be a raising objection? Who say judges now want to assembly now? No one call chambers. Or who could to age now or take a decision? I can say we and Cassie will be Sabreva. Sasani can. And so Sani ma way in and now, yeah, and yet near maybe Afra. And now cases if you hold my 10 years, 20 years. Sani may and my young. May tumpo and until the air can say Yade Casa, Yade Mamre, Nan, Yade Ibitiasem, Ewo, a court, Na Apua, Ama, Yakoso, and Tentem. Let's come to using local languages to explain government policies. Abai and Niama Washington. Say finance minister ebegyina ho na wo present budget ya yemu dodo say na yeti ase obegyina ho fiscal discipline macroeconomic one buy inflation gross domestic product
asɛ nkurɔfoɔ bi nko ara na yɛrekasa kyerɛ wo so enti nneɛma a ɛrekɔ soɔ yɛnte aseɛ so obi no wakɔtɔn de wakyɛ aba na ɔgyina hɔ sɛ gross domestic product ne waman a ɔno no wɔde saa nneɛma no wɔde yɛ de so enti saa nneɛma nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yie yɛde yɛ local dialects and languages no yɛde akyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔ yɛhwɛ manifestos so ɛnkyɛ biara na amanyɔkuofoɔ wɔn bɛtwerɛ wɔn deɛ ne yɛatwerɛ no borɔfo mu no nnipa dodoɔ sɛ ɛna ɛte aseɛ nanso no sɛ nka yɛteki records nnipa dodoɔ a wɔwɔ Kumasi a wɔbɛtumi akae pii Bible nanso wode borɔfo ma no a ɔntumi nkae a yɛbɛhu sɛ wɔn dɔɔso paa nanso borɔfo no na yɛde yɛ biribiara na nnipa bebree nso so no wɔn nso ɛnte aseɛ yɛhwɛ amammuo no a asɛ group of people bi ɛna wɔn anya ɛna wɔn ɛyɛ dɛ ɛde di dwuma asɛ group of people bi ɛne a yɛaka ne nyinaa yɛnka ho so ɛnɛ ɛnora asɛ meetie news na mehwɛ yɛsɛ aban school su bi a university bi a former president anaasɛ aban a ɛtwa mu no wɔtotoo ne dine no wabɛkyɛngye no nti mete hɔ nom a nam sɛ yɛn nso no a yɛte hɔ no yɛnka hwee so sɛsi a wakyɛngye no wahwɛ yɛn nso a ɔno nso so ɛba a na ɔnso abɛyɛ dɛ ɔnso abɛkyɛngye no ne yɛbɛkyɛngye ne saa kɔsi sɛ atemu da bɛba so ɛne yɛn nso yɛte hɔ ne yɛhwɛ wɔ yɛntumi nka hwee ɛnso so ɛnkyerɛ sɛ bi anka wɔsesa no first no ebi a yɛn nso yɛse yɛn nso no yɛ objection ni yɛn nso yɛadwe nkyerɛ nie na wɔn esi nso aba no na yɛn nso sɛ ne yɛka yɛnka hwee no ano sɛ ɔman nkurɔfoɔ kakraa bi ɛna asɛ wɔn atɔ atua ka ɛna kyerɛ sɛ ɛwɔ wɔn no wɔn di dwuma deɛ yɛka akɔsie ne sɛ yɛma yɛnea yɛkasa ɛhia yɛnkɔ health sectors yɛyɛ research bi yɛne Michigan University na yɛtwerɛ pre-medical crossing nti yɛgu so a yɛgyegye data hospital bi a yɛkɔɛ wɔn agye ato me sɛ ampa adeɛ no a mɔyɛ no ɛkokɔ mfasoɔ paa fi sɛ consulting room no a yɛteɛ no nsɛm bi bebree wɔ hɔnom a wɔn bɛka yɛnte aseɛ nti dɔkta baako ɛka sɛ ɔsɛ obi baako maame deɛ na ɛha wɔ ɔsɛ maafoɛ ɔsɛ wafoɛ ɔsɛ obi saa ne sɛ ɔfeeɛ no na ɛni yɛ sɛ ɔsɛ nka sɛ maafeɛ o mɛsɛ maafoɛ ɔsɛ wɔsɛ bisa ne sɛ ɛhyɛ aseɛ dabɛ ɔsɛ naano ɔsɛ afei paa na mɛmu sɛ miedi dɔkta so na wɔsɛ ɛba saa no ɛtɔ mmiri bi a ɛwɔ sɛ kɔfa third party ɛma wɔbɛmu na wɔbɛkyerɛ w'aseɛ ɛna patient nso wɔn sɛ wɔde third party abapɛ wɔkura no a wɔne wɔte hɔ no kura na wɔka ne yadeɛ akyerɛ wɔn kura ɛyɛ ne deɛ na wɔasan akɔfa nipa foforɔ asan ɛde n'asan abɛtena mu wɔn sɛ ne esi deɛ na nsɛm no bebree yɛ a deɛ mepa akyerɛ ne sɛ woyɛ doctor wote consulting room na obi aba wɔ sɛ memu dwane me so ɔba wɔ sɛ ɛmu ntum akye me obi sɛ ntɛso akora akye me obi nso ba wɔ sɛ memu twetwe me na deɛ ɛyɛ interesting ne sɛ ayɛ sɛ medical doctors no ne paramedical experts ne nyinaa no most of them no asɛ wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a yɛde saa nkurɔfoɔ yi ɛna atete wɔn nti nneɛma no bebree dɔkta bi kora ka sɛ kua da koraa no wɔnim ade hɔ so sɛ woba na ɔsɛ ɛhyɛ aseɛ da bɛyɛ na ɔka sɛ kua da no because medical school no yɛnsua local language biara wɔ hɔ borɔfo nko a law school yɛnsua biribiara wɔ hɔ nti professors na ɔbaeɛ no yɛ a yɛde wɔn discuss the most so Ghana you want to say you practice medicine without any local language how do you practice ɛyɛ wɔ mo mama so nti yɛyɛ paa kyerɛ ne sɛ saa areas yi a yɛka nyinaa no yɛmmɔ mmɔden
ɛsɛ yɛde yɛnea yɛ local languages ɛbɛyɛ sɛ nansɛ yɛyɛ conference bi aberanteɛ bi wɔde develop app bi a wɔsɛ yɛfrɛ no ayaprep wobayɛ department a ɛne na asan memorandum of understanding ayaprep no wɔsɛ yɛde pii ɛkyerɛ mathematics yɛwɔ ka no wɔsɛ struggle with recognition and acceptance so kana pii deɛ yɛde kyerɛ mathematics sɛsɛn so ɛso yɛwɔ nnipa bi a wɔn aba sɛ wɔ ha mathematics ko a wɔatwerɛ no 3 times nanso no wɔnya app no a wɔde esua mathematics no ama wɔtumi atwa atoa na wɔn asua so nti saa nneɛma wei ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛha yɛn ɛwɔ ɔman mu yɛnhwɛ sɛbi obi bɛyɛ Ghanaian language studies ɔbɛyɛ French ɔbɛyɛ wei ɛwɔ university yɛsɛ wɔanya mathematics a yɛma wɔnyɛ na Ghanaian language na ɔbɛyɛ wɔne mathematics na ne yɛde kyerɛ anaasɛ yɛde yɛde saa nneɛma wei ne nyinaa yɛ nneɛma bi a wɔyɛ militating against the health the educational sector na yɛhwɛ sɛ ayabrɛ ko yi mu asoma abɛka sɛ ne yɛwɔ school no sɛ wonte biribi ase na woma wadamfo bi yɛ a wɔte aseɛ wɔde wakasa ɛkyerɛkyerɛ mu a sɛ na ne ɛsi yɛyɛ ne yɛte aseɛ wote aseɛ bɔ yɛne yɛyɛ tikyafo bi a wɔkyerɛ adeɛ bɛ ɔmo nte aseɛ wode local language ɛkyerɛ yɛ a wo sɛ afei deɛ ɔmo ate aseɛ nti ɛkyerɛ sɛ yɛne ayɛ kasa biribi wɔ mu a ɛbɛboa yɛnhwɛ market women ɛne drivers mate so wɔn no sɛ yɛadwene yɛ sɛ wɔn deɛ wɔn ankɔ school ɛna wɔn yɛ sɛ adwuma saa na ebinom adwene yɛ but yɛhunu sɛ wɔn no wɔ innate intelligence ebi wɔ wɔn mu a yɛ a obiara mfa borɔfo ɛna instructe wɔn obiara mfa yɛafɔm antena classroom nanso kɔgyina waakye ewura bi mu ɛka kyerɛ sɛ maame mentɔ waakye 7 cedis 50 pesos wowia no ama me kawuro sei wowia na wama me gaare sei keka ne saa bɛyɛ sɛ nsia wobɛwie no na wɔde calculation no nyinaa ma yɛn nso so anka yɛde deɛ calculator no yɛde bɛbɔ anaa ɛnte saa mate obi wɔ nom a bus kɛseɛ no mu no wɔwɔ mu no wɔnim obiara sɛ wei deɛ ɔteɛ wɔ maame 10 cedis wei maame 100 cedis wɔbɛsesa ne nyinaa ɛfa sɛ bi a 5 cedis 50 pesos a wɔsi yɛyɛ 9 na wama no 100 cedis ntam no a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛcalculate akyɛ ne yɛnsa nhwɛ magazine fo yi a wɔn boa yɛ repair yɛ cars wɔn master na wɔkyerɛ wɔn sɛdeɛ yɛ repair cars borɔfo na wɔde kyerɛ wɔn anaasɛ sɛn na osi de kyerɛ wɔn so wɔamfa borɔfo wɔde pii kasa yaa ɛne Ghanaian language yaa na wɔde kyerɛkyerɛ wɔn bi koraa wɔ hɔnom a ebi a primary school koraa na wɔgyae ɛnso hwɛ nneɛma a wɔn yɛ na wɔbayɛ universities a yɛwɔ civil engineers yɛwɔ mechanical engineers yɛwɔ electrical engineers so wɔn mu bi koraa no wɔn kaa sɛ a wɔn de kɔ magazine wɔ ɛna obi a wankɔ school da wakɔ akɔyɛ ama nti ɛkyerɛ sɛ yɛtumi sɛ nnipa bi na yɛka wɔn bom na yɛtumi de yɛkasa ɛkyerɛkyerɛ wɔn na yɛma wɔn certificate ɛne ɛho korɔ ba sɛ nnipa no nyinaa wɔn bɛtumi aboa ama yɛma yɛtumi akɔ so another example ɛnso so ɛyɛ masonfoɔ Ghana ɛnam sɛ sɛbi mmara no ɛsɛ mmara yɛyɛ adwuma no sɛ ɔbaa bɛrima nkɔ ɔbaa toilet so na ɔbaa nso nkɔ bɛrima deɛ so obiara tumi si dan osi dan deɛ ɛbɛ masonfoɔ yi obi wɔ hɔ no obetumi asi aborosan so obetumi ɛyɛ wei
wɔn magazine ɛkwan a yɛyi wɔn ne contractor ne yɛ adwuma no saa nkurɔfoɔ no a sɛ yɛde interchange bi ɛma wɔn bɛtumi ayɛ kora aboro so na mmom no adwuma no a wɔn ne wɔn contractor ne yɛ wɔn na ɛyɛ sɛ adwuma no so nti deɛ ana mebusa me ho ne sɛ saa mesinfoɔ yi a wɔbɛtumi si aborosan wɔbɛtumi yɛ wei sɛ deɛ wɔkyerɛ wɔn adwuma wɔde wɔn kɔtena akra so mu ɛna wɔkyerɛ wɔn anaasɛ wɔde yɛnea yɛkasa yi bi ɛna wɔde ɛkyerɛ wɔn nti na ɛyɛ asɛnsɛbɛ yɛn nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛdwene ho ɛm sɛ yɛ maame 45 minutes ɛnam sɛ ɛbɛyɛ panel discussions nti no memfa ɛnkɔ animu kɛse biara na yɛnhwɛ ɛberɛ a yɛnya faahodie no ɔsagyefo Kwame Nkrumah ɔse black man is capable of managing his own affairs nti yɛn nso so no ɛwɔ sɛ yɛka ne sɛ black man and for that matter Ghanaians we are capable of using our languages to brighten the corner where we are yɛnea yɛkasa yɛayɛ aibu so aibu yɛ wɔborɔfo no ne nyinaa yɛatranslate aba pii mu wɔ hɔnom a pii medical grocery ne ayɛ ɛnɛ koraa no aborɔfo no nansɛ ne yɛ translate vaccine bi yɛatwerɛ no borɔfo mu so wowei ne project bi a wɔamfa amma local language mu a wɔn nte aseɛ da questionnaire wɔn sɛ momfa mmra pii mu momfa mmra local language mu ɛno ara na ɛkɔ so nanso yɛdeɛ deɛ yɛ language no yɛn cherish nti deɛ yɛka ne sɛ yɛnka sɛ borɔfo no yɛnto ntwene for international communication and interaction nti na woyia na mmom no we don't have to compromise our local languages and dialects ɛwɔ sɛ ne mmienu nyinaa no yɛde yɛ adwuma na atumi aboa yi nti mede mekasa ɛkɔ awieɛ no ɛwɔ sɛ mɛgyina ha no manka me department so ho asɛm a akyerɛ sɛ maanyɛ ade sɛ KNUS department yɛfrɛ no language and communication sciences nneɛma a yɛsua akan language and culture akan language and culture woba ɛnkyerɛ sɛ wobaeɛ a yɛsɛ to anansesɛm ka sɛ fɛsiafoɔ bi mema wɔn question ɛna mebusaa wɔn sɛ ebinom adwenkyerɛ ne sɛ yɛbɛba suapɔn bi te sɛ Kwame Nkrumah mu abɛsua adeɛ yɛbɛba abɛsua akankasa ɛna nka yɛde sua nneɛma bi te sɛ kɔmputa abɛɛfo nneɛma yi a nka ɛbɛboa yɛn ama yɛatu mpɔn asene sɛdeɛ yɛsi atu mpɔn ɛna mebusaa sɛ wo ne wɔn yɛ adwene anaa akɔa baako bi wɔse a me ne wɔn yɛ adwene ɛpaa firi sɛ university ankwase asɛm koa ne yɛsuasua nneɛma yɛsua nyinaa mfasoɔ biara ni so so in actual fact mebusa ne sɛ mebusa no the importance of learning those cultures so na ɛnkyerɛ sɛ obi ba na wɔbɛyɛ Ghanaian language and culture na kyerɛ sɛ twii ne nko ara na wɔbɛyɛ nneɛma bebree ɛne yɛyɛ language phonetics and phonology yɛyɛ kyerɛ a whole lot of things ɛna yɛyɛ so language ankasa ɛne nneɛma bebree ɛna wobɛba abɛsua ɛwɔ hɔ no ɛnkyerɛ sɛ wowie hɔ no nso so no a wontumi mfa nkɔ baabi a yɛwɔ yɛ students bi wɔ hɔ a wɔwɔ law school ebinom wɔ business school ebinom pra a wɔmanya akwanya akɔ aburokyire no ebinom ɛyɛ media and communication wɔyɛ wei enti nneɛma a yɛsua baako ɛna yɛyɛ sɛdeɛ yɛka yɛsua Chinese wɔ hɔ yɛsua French wɔ hɔ ɛna yɛsua Spanish this year koraa yɛbɛsua German ɛnso so wɔ hɔ so ɛne yɛsan yɛ communication studies media and communication studies na wowie a wa specialize bi advertising anaasɛ public relations
nti ni nyinaa no yɛ nneɛma a yɛsua wɔ hɔ no yɛ a woba ɛbɛboa wo nti deɛ yɛka ne sɛ yɛkasa ɛho hia ɛyɛ rich nso so nti sɛ yɛtumi de yɛ adwuma a ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi atu mpɔn ama yɛtumi akɔ yɛn anim na Ghana nso so no afa ne ntoma ɛpa ɛfra ɛda mo ase. Say you would you penny casa, nine come of Friday, APC, Asante Professionals Club, or what's not so known as say, yet the young woman, Nenina, Danisuku, Nasa Yatuya, Mamma, ya Mania Chana, ya better no propet. And yes, see it, I'm a propon, Ajayan, someone, and until you see APC, my bro. Asante wobiko, Asante wobichre, Asante frutetenan tetia inti yenshe se wobi beta tenamaye. Nanano, APC, ayeni pabako, yasane mrane city peso, ama yadi Asante Professionals Club aba, omo de bayen fie dunie, efie ba kune moro, no mu ye dunai. Asante Chairman Kenifufu na mamre eni Asante wobika Asante wobichire monega Asante inti munso na kwaya ajaye impenyini se yem friend kwaya wa mwepu APC Asante Professionals Club maba munti. Inclusive growth begins with communication that resonates with people in their own language. For SMEs, the backbone of our economy, local languages are powerful tools for financial literacy, business education, trust building, and community-driven development. At TradeCamp, we remain committed to empowering Ghanaian businesses with advisory, capacity building, and financial readiness support that is grounded and accessible. We believe that when development speaks the language of the people, it becomes sustainable and transformative. Yɛpɛsɛ yɛda APC for ase, yɛ speakers, yɛ participants, yɛpɛsɛ yɛda mo ase, ɛna yɛwɔhyi APC for any program with success. At Benami, APC, Ayiko. And she and before the can she so. Now I'm spending the year. Everyone must say, yeah, do our thing. And we say, Dr. Country, it's a 70 year done. Yeah, we brother time. Yeah, the serious lecture, the can lecture. Now, as I was saying, year, fame my baby, Cassasa, which we grass or ever you are, but no Sukasa. And so, was switching code a can of cheap. One was at the end, Yanni High was so career. Now, of fire, yeah, panelist made to Mamma, young country must see a better country. Nemo, Obanas over South Cambro for a kind of South country swap, the better kind of Fasuna, Yachi. Yea, Twa and Common. Dog, a church you never very much. Now, if I say, I do see any experts be on what the Casa here, you know, what think it's a money episode of say, Unkai say SDG, 1 7 a
Yɛte hɔ naa na mesɛnde yɛn founding president Vincent Frimpong message. And I'm saying SDG, I can't say what you Tia Koba Markime. And it's what I'm saying about United Nations. And the Ashemi I'm saying, and I say, the Ebenia and any Dutch includes you have your new friend SDGs. I am the dog. SDGs once a man I yank. It means same reno. Bacho me oh dear na wa fiti ase eba ye de akukuda enai etinase ne atwetwe nkomo edi kan no ye friend papa bi a me china asa me kan ho asama me kasa tententi enso so me body bi a wonim na wonim teacher safo kantanka de eba asanti ba ko sema oti ase ne watworo efiri sɛ me na ni fie a fiti asɛ me comment daa na sai ɛna kasa na ne yɛ adwuma no aboa no ɛno ne ɛnu bɛdi mu nkɔmɔ me pa mo kyɛ mo ba na mo bɔ mo nsɛ deɛ ɛtɔ so mmienu emu bi yɛ PhD ne ɛmu sɛ nnafo it is watching the last 2 weeks. My man is having Freddie Bia and Dr. Benica. Dr. Luther Edinkra. Now friend Kwame Edinkra say your friend Dr. Kwame Edinkra. Said you wouldn't know Kwame Edumena or the Kasane or your radio presenter or science MC in Kanka Santamine programs be brave. Kasano or you sin say and answer what the year you must say. Ya APC era baby ayeme who asem a friend of Mrs. Akosia Brefua or Kills Esquire. It is a penny for anything almost an Esquire brother. And you manage Dr. Forge, Doctor, there was a lawyer for GB. Mammy Brefua said a friend a lawyer Ghana Health Service and not practice privately. The expertise ever low, but a science of medicine, health care, population, public health. In Tiabe, so says saying no one day or what you might. Now, a rabbi fair, Fibia, Rebecca Sa, come on. Left friend, Akusika, a good dear, fair. Poet, a tree. Yes. The Befansa, now many or much to train Como. Me Pamocho, say I may be some more as some ever see necessary. Sunday, in United Emra, many Bami also said, she casa and Munya, Cheda and Cheribia. Now, Troyan, who has a history, a bad pass and Omahotoa, Atro Pima, their history. If you are Kakremi pe eno. Jesus say no inyina enia ba ya so se esese ye normal o e krum kasem. Afena de ya tro ne dada ene de ye betro. Ena esese eba fi kasem. Na wasama obusa ye no se metro no wo kasabe. Eno de wada o profunu what the Brofo actual history ever tree man. The matter of anyone that is saying, she said the process is true the tree man, and they said I will try Brofo.
Now, make I must say, PSL, and panel, Ghanaian language. Indeed, say, only Bakoy. And the Trump and Cassam, Yana, Ejina, ya, why, you and you must say, in our Yama, men of their papa, ya, what they say, the door around, so school and Rachel, ya, which me a kind of perform. Which me a kind of perform. You know, she doesn't, and I'm Omokan. No Omokan is now also a betness. Now, I can't hear my book. Now, my pet. I am the first one. What they free and animal, tea and Picasso, whatever couple for. Did I just say, bread, Bruno? You can't show, and some of the I can home, Eddie Apple, Brunicas. Say what they call performer. Na said, o catch a rubber conocaino. Say, Usa will be, and I'll be so natural. Say, anything. And Jim Baby, all the man who goes to linguistics and answer, Chicasa, Omode, Yana Yomode, say, Yanesa, Tubusa, one, na. Yes, hello, you're welcome to the program. What's your contribution? I'm sure my home family because some country. No, sure, my name was share. And then you bring us a member of a coach, dear, you say a tomb. Say, who radio so I can baby to say, Master. I don't want to say, oh, what you see. And you remember your tomb. And you see, Cassano, and you Juma. We are there, sometimes, and you man for us all. What to me, I use it, I'm not here, I come about for. Many about that's ABC4, you better must say, Mama is a way. Mr. President, my country. A person make last 4 years, and I will not be able to walk. A business agree, the opportunity. MCA, a good dinner, several Bugu Baya, make sure the Umpo, make sure the. Now, send a prof, they say they're radio, yes, Ama could listen. And could switch it on and one a radio so. Brofno, Yankani, she so yet Nayakana a foot, Yakanasa, they say you are there from radio communication language, and I Abba. Sunset, Brofno, a mopi, and Tassie. She so hard, and a bed, a frafra, a man so dear. And now they bear country, so they won't take a bass. And I want to be a Yaka assembly. If you have a better service, you don't just have and any story like a echo. And you do a bear night, just say no, I ain't. Nana, a former first deputy speaker, any honorable the book away. Cabesus, Sir Cabea, a buying and far. National Language Act, the AMRA. Your language policy, language policy, no, I just said, at the Brofo, and I local parliament, at the Brofo, and I be a bachelor in the Brofo, and I never agree. But say to me, the language acts about the will say, Ghana, they walk as a bear, and do and see and so, and I have found the language. I know a national. Because South Africa will be a Wasa, or Zulu, and other Kosa, and other language will be a Kabi. See, I never saw a better crown, not a Casa crown, assassin, and I may behind. But after I will call the horse, I may buy. You call not on the man of and I'm saying, hey, no one's saying,
maame ne sɛ o mema yi deɛ ɔmo nka hwee ɔmo ka borɔfo koraa na wo maame a saa asame wɔawie akwadaa no a ne nsi ɔkɔ international school a yɛnhyɛ no borɔfo ketekete no wode wo borɔfo yi ɛbɛsɛe ɔno deɛ megyina hɔ a meyɛ sɛ ɔteɛ mu adene gɔnne ɛnam so wode wo borɔfo yi a wɔte ɛsɛe akwadaa no ɛdeɛ no ɛsɛ ɛte asɛ sɛ language extension of our culture language bebree wɔ hɔ a ɛnɛ hɔ bio sɛ ɛne nkwadaa no anni sa nkɔmmɔ no ɛwɔ yɛn kasa mu a yɛn adwuma bi asɛm a yɛka wɔ radio so kora ɔmo nte ɛnwom a yɛbɔ ɔmo nte lombato nnwom a ɔsɛ me deɛ mente ase o ɛnwom deɛ me deɛ ɛso mente ase ɛnti sɛ radio no ankasa deɛ sɛ borɔfo na yɛnka o sɛ ɛyɛ twi ɛna yɛnka o apart from sɛ bi a major news items a ɛno deɛ ebi a 6 o'clock 12 o'clock 6 o'clock yɛka no twi mu no de na aka ne nyinaa no deɛ yɛrebɔ nnwom deɛ ne yɛ discussions ne nyinaa no ɛyɛ cold medicine ɛne cold switch deɛ ɛna ɛde te hɔ ɛduru baabi a nhyerɛmu no ɛden san sɛ SDG a woyɛ ka wasɛm yi menya ho radio station bi a ɔde ato ne ho so sɛ ɔfa all the SDGs from 1 to 17 na wɔkyekyere mu deɛ ɛfa yɛkasa SDG na ankasa no ɔnhyɛ na ɛnka deɛ ɛfa kasa apart from sɛ bi a ɔkasa education access to information freedoms a ɛno ɛwɔ wɔ ɛnti ɛde sɛ yɛmplement aseɛ na yɛasa yɛakyekyere mu na nefa bi nyinaa ne sɛ yɛmmɔ mmɔden a na yɛma yɛkasa sɛdeɛ na wɔka obi phone call yi wotim sɛ asɛm bi wɔ hɔ na sɛ woka ne borɔfo a mesɛ me style sɛ mehyɛ ase a mɛma introduction no ɛyɛ borɔfo ba wobie no sɛ wode ka twi a obi hɔ sɛ nti asɛm a na woka no titiiti ɛno ani ɛno kyerɛ sɛ yɛkasa no wodu nyɛsa wo na yɛala ɛden so sɛ wowɔ radio so a wobɛtumi aka ne nyinaa abom saa we hear most of the radio presenters no we hear mu pa no bia wakoye media and communication was nka wo sɛ sua akan anaasɛ Ghanaian language no pa na nti si ade yɛhunu ne sɛ most of them no ɛnam so wɔyɛ bi a proficient in the language ne nti no wotumi ka ne nti no wɔsɔre yɛ a wɔsɛ meyɛ journalist wɔni any professional knowledge ebiara wɔ mu ɛsɛ baabi te sɛ yɛde yɛ a yɛyɛ media and communication no yɛwɔ akan for communication yɛ a wobɛyɛ a wobɛsan asua akan language no ɔde aka wo profession a wode sua no enti obi no koraa ɔno ɔbɛtena radio so a wɔsɛ nam fofoɔ nti wotumi sɛ there are so many ways a yɛ adulterate yɛ language no yɛnka nam fofoɔ obi wɔ hɔnom a na asɛm no the way na wobɛsi aka no no wowɔ hɔ na sɛ wotie a na wo sɛ wei deɛ wakyea no nyɛ saa ne yɛka no enti ka ho bɛhia sɛ Ghana no yɛne mechanism biara no a yɛde kyɛke sɛ yɛmfa ne sɛ obi madam ɛyɛ law yi sɛ wonya certificate a license a wontumi practice obi yɛ medical doctor wonni license a wontumi practice nanso yɛdeɛ obiara sɔre yɛ a nam sɛ wɔ TP nti no wakɔtena radio station nti wɔn exhibit any traits of professionalism biara wɔ nti asɛm biara no a na ɔɔka sɛ biwie first degree wɔ Lagos kɔyɛ journalism ɛwɔ Ghana Institute of Journalism kyɛ sɛ wɔyɛ wɔn a no wɔn kyerɛ yɛ adeɛ ayɛ woafo no mo ɛne nkurɔfoɔ bi a wɔn edi titima wɔ akankasa no mu wɔn na kyerɛ yɛ nti kaaban bɛma wɔn kwan sɛ wɔn a wɔbɛtu wɔpɛ sɛ wɔn practice
practice journalism ɛwɔ sɛ wonya abodin krataa bi ma kɛbɛboa na afei so ɔmo nso ɔmo mu na ɛwɔ sɛ wɔn sua kasa ne yie na wɔn tumi ɛka ɛte dɛ bi a meka sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛha yɛ bi wɔ hɔ a kaa wonam koraa no a wɔn ne sɛ obi atwerɛ biribi san writer adeɛ no a watwerɛ no sɛ wuru baabi ɛsɛ w'ani twɔba ɛna yɛatwerɛ mu ɛsɛ w'ani twɔba ne wo na ɛsi atwerɛ w'ati koraa kyɛ ne saa ne atwerɛ akwaraa bi mu no a wɔde ato ne tiri na wɔno nso no ara na wɔn sɛ sei ne atwerɛ no nti ɛwɔ sɛ yɛde nneɛma gu akwan mu yie na ɛma biribiara nso so no ɛkɔ so yie ɛma yɛ yɛnhyɛ da nso ɛne ekuo biara ɔde bɛto ho sɛ ɔkyerɛ ɛyɛ ɛkwadarane ebi a ampa n'ano ate ɔte hwi na nneɛma ketekete bi wɔ hɔ a institution biara ni hɔ a ebi a ɔwɔ afa to ho so sɛ okay mamehwɛ radio ɛsɛm bi a wɔka a bia ɛnyɛ bɛta sesa amɔfo ka ɛyɛ ekodi nsawosoɔ ebi a ekodi nsawosoɔ yi ɛnyɛ sɛ yɛkɔka asɛm yɛde kodi amana but nsawosoɔ yɛ adeɛ a ɛde brɛ wo sika twɛ right wɔ but nanso sɛ wotie news a yɛka saa nneɛma nyinaa ɛfrafra kuo bɛn anaasɛ bɔdi bɛn na ɛwɔ hɔ a once in a while obɛtumi adraw yɛ attention to some of the things we do because yɛn nyinaa so ɛna ebɛtumi aba university sɛ ɛba abɛsua. Yo, deɛ na meka ne sɛ ɛberɛ a na meka sɛ mewɔ Ghana Institute of Journalism ɛwɔ nyinaa no na yɛyɛ Ghanaian language yɛ a woyɛ a nnipa dodoɔ no ara no students na wɔwɔ nyina bebree bɛyɛ akan yɛyɛ Asante pii yɛ no no ne yɛkyerɛ ɛna na meka biribi sɛ sisi a no woba KUSC a yɛyɛ no wɔ hɔ no nso so no a ɛno nso so yɛyɛ akan ne bi ɛwɔ ɛno mu wokɔ Cape so a ɛti ka deɛ wɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ obi a ansa na ke ɔbɛ practice journalism ka me deɛ madwene yɛ me sɛ saa nnipa no wɔ sɛ yɛma ne kɔ hu school sɛ yɛma no kɔ hu school a wotum sɛ nneɛma bebree obi wɔ ɔkora no a asɛm bi wɔ hɔ noma no akɔka no wanya asɛm nanso so no wɔyɛ media law and ethics a ɛna wɔsua biribi te sɛ defamation ɛne those kind of things no a kamfiri sɛ wonkɔgyina radio so ɛnkɔka saa asɛm no ɛma wonkɔnya asɛm enti sɛ yɛn nyinaa yɛte yɛ nko a sɛ yɛne a yɛkyerɛ no nko a na mmom mpanimfoɔ bi a ahemfo ne adeɛ wɔmotie mu a obi sɛ yɛdeɛ yɛkyerɛkyerɛ so ho na ebi a na ɔɔka no saa but sɛdeɛ woka yɛ a ɛduru bere bi a wɔ sɛ yɛn nso so no yɛtumi organize in-service training ɛde ma mo na yɛtumi kyerɛkyerɛ mo nneɛma nti ɛno nso so no yɛbɛfa mo. Nkɔmmɔ yɛ a modi Frenchfoɔ wɔ organisation bi a yɛfrɛ no Académie Française wontumi starte ɛnuse term biara wɔ French mu gye sɛ ɔmo apene kasa no sei ne yɛka no ɔmo yɛ gatekeepers yɛnhwɛ sɛ kasa no yɛnsesa no mema wakɔ aba bɛdwumadie yi so na kyerɛ sɛ welcome to the program ɛnso so menyi ne sɛ yɛyɛka akɔ aba yɛtumi ka mba nti nam sɛ borɔfo ɛka welcome to the program nti ɔyɛ yɛ ɔsɛ mema wakɔ aba ba ɛyɛ nkɔmmɔ a megye di sɛ ɛnɛ yɛntumi nwie na mmom ɛho wɔ asɛm bi mu wɔ court opie na ɔto hyɛɛ ne lawyers ɛna ɔsɛ mema sa ase wama supɔ no ma wɔ abɛgyina hɔ ayɛ aputuo ama abɛgyɛ ma sa ase yɛka ne bebree mpo doctor start kan yɛ sɛ yɛnte adeɛ no ase ɛno ara sɛ maka borɔfo yi a onipa no nim sɛdeɛ mmaransɛm yi kɔ dade numba nsɛm yɛ kɔɔ so wɔ court amanfoɔ ayɛ first step nanso so no mmara no ankasa koraa ɛwɔ Ghana ha no ɛnyɛ nyinaa ne yɛte ase ɛfiri sɛ yɛatwerɛ no borɔfo no ɛkwan bɛyɛ na mofa so ɛma amanfoɔ a mo ne ɔmo yɛ adwuma mo clients ɛtumi te nsɛm na sɛ na mokyerɛ yɛn mpo ɛwɔ adwuma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnipa bɛtumi ate mmara no ase na sɛ adwuma biara ɛwɔ ne kasa ɛna adwuma biara so wɔ n'akwan na kyerɛ sɛ mmara adwuma no bɛmu a yɛwɔ de broni frɛ ne legalese ɛyɛ mmara kasa na nyame adom nso so yɛ court system no anaasɛ justice system no ɛnyɛ skewed towards legalese ɛsiane sɛ sɛsi a mede wo kasa sɛ wokɔ
yɛkyerɛkyerɛ sɛ alɔyafoɔ mpo yɛkasa legalese no yɛbɛte so na yɛuse common simple language anaasɛ meka sɛ common simple English anaasɛ borɔfo kasa a ɛyɛ simple nti term bi a ka ebi a first no ɛyɛ mmara kasa ɛte sɛ yɛwo ka put it to you no wobɛtumi aka sɛ mesi mu bi a na meka kyerɛ nti nneɛma ne bebree wɔ hɔ a mɛdika aka sɛ ɛsesa na yɛn krataa ne deɛ nokorɛ yɛtwerɛ ɛwɔ borɔfo kasa mu nti wobɛsua agye sɛ wosua ɛwɔ borɔfo kasa mu na dɔkta wɔ ha yi deɛ na megye di sɛ bi a ɛdɛ nkɔmmɔdie yi ɛde business idea ɛbrɛ business foɔ ne sɛ wobɛtumi ayɛ translation sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi abatwi mu na ɛba sɛdeɛ yɛne yɛ client anaasɛ justice system mu yɛuse twi kasa anaasɛ kasa a yɛ client te aseɛ ɛma wɔn ho yɛ dwumadi a yɛredi a nyame anim ne sɛ woba court na sɛ woka kyerɛ wo lawyer sɛ mɛkɛtwi court ma ho kwan na wɔkɛtwi sɛ wonya judge a wɔn so ti twi a ɔne wo lawyer no ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ kasa a wɔti ewu na ayɛ na ɛtɔ de bi a sɛ woti twi na wo judge ne ti twi a ɛyɛ unfortunate sɛ wɔsɛ ɔne wo lawyer no kasa wɔ borɔfo na court biara nso wɔ interpreter court biara ɛwɔ Ghana ha interpreter wɔ nti wo na wɔsɛ woka kyerɛ wo lawyer sɛ mepɛ kasa me ɛsiane sɛ wɔn sɛ sɛ yɛwɔ wo kwaadu koraa mmara ne se yɛnkyerɛkyerɛ wo kwaadu no a yɛabɔ wo ɛwɔ kasa a wote aseɛ mu ɛsiane sɛ woankyerɛkyerɛ me kwaadu no a wɔabɔ me no ɛwɔ kasa a mete aseɛ mu a kwaadu no ansi bi yɛbɛtumi ahyɛ nkɔmmɔ no ase anaasɛ keesi no ase yɛduru baabi a nnipa no bɛtumi aka sɛ daabi wasɛ wɔyɛ abokan deɛ ɛka kwaadu no a wɔbɔ me no ɛsiane sɛ mante aseɛ saa sɛ onipa no apagya saa asɛm ne pɛ bia agyagye no adu biara asɛm no wɔbɛgyina na wasan akɔ akɔhyɛ aseɛ ama nipa no a wode kwaadu no ɛrebɔ no no wakyerɛkyerɛ ne mu wɔ kasa a ɔte aseɛ mu ansa na yɛabɛto akasɛ no so meyɛ translation of court language from English into Akan ɛno na meyɛɛ na sɛ me take data no maybe a wokɔ court a wotumi hu ne sɛ ebi wɔ kora lawyer no wɔka asɛm na interpreter no ka kyerɛ ayi no a judge no a na interpreter no baabo a na wakyea no wotumi ka sɛ nyɛ saa na mekaeɛ ɛno no na ɛmaa me hu ne sɛ ɛkyerɛ sɛ mo nyinaa no mote pii no enti mote pii no nti no ade nti ɛna mode borɔfo ɛm sɛ na meka sɛ adeɛ baako a ɛma cases ɛkyɛ sɛ ebia yɛyɛ cross examination yɛtotoa ano obi busa obi questions a ɛna nka yɛde pii ne ko akɔ na wɔsɛ nka 30 minutes no kiyɛwie o nanso ɛnam sɛ yɛsan interprete ne nti akɔyɛ 1 hour ɛwɔ hɔ no ɛna ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa no yɛtumi hyɛ ne nso sisi a wokɔ court a ayɛ sɛ deliberation no between lawyers and judges ya wo no a wonka wo no a wo de wasɛm aba wo de ayɛ sɛ woto baabi wobɛhunu ayɛ sɛ yɛafan ne wonte aseɛ no ara ne sɛ wo deɛ wote wɔn ho enti sɛ nka yɛbɛtumi adevelop a but ayɛ sɛ deɛ lawyers ne bi dwene sɛ ebi a yɛde ɛkɔ Ghanaian language a na ɛdeɛ sɛdeɛ adwuma ɛkwagye afiri yɛn nsɛm o ayɛyɛ saa nso no a ɛma yɛn nkɔ so wɔn mu sɛ kasa no ɛno na yɛde di asɛm deɛ but menyin ni sɛ wokɔ China na wokɔ court a wɔn de borɔfo na ɛbɛ ayɛ kasa no yɛbɛhu ɛsɔ mfasoɔ na borɔfo kasa no a da biara no ara na yɛde yɛ biribiara na yɛbɛtumi ate so nti sɛdeɛ nka wɔɔka yi obi baayɛ a na yɛso wɔ nyina daka bɔ wɔn so ɛsɛ obɛdi nokorɛ na waka ɛsɛ ɔbɛka pii nka wɔso ɛsɛ ɔbɛka pii ne deɛ kame adwene bi yɛ me sɛ ɛwɔ sɛ yɛde pii no ɛde di n'asɛm na deɛ ɔba nso a ɔno nso so no waso ɛsɛ ɔbɛka borɔfo no ɔno ne teɛ ne borɔfo ɛdi n'asɛm. Okay, doctor, mepakyɛ no ɛyɛ court of records ɛne sɛ adeɛ biara a ɛrekɔ so ɛwɔ court na ɛwɔ hɔ no yɛwɔ ɔtwerɛtwerɛni bi a wɔte hɔ a ɔrekɔde biribiara na sɛsi a mete ha yi deɛ records ne nyinaa no it is recorded ɛwɔ borɔfo kasa mu enti no ɛna ɛnyɛ no nko ara so obiara
ye suit, say be a civil suit and as a criminal case and no dia ye ka e wo bedwam. Na ye wa dance for and as a witnesses omo ti court wo nyina. E bia na enye obi na timshi. Na say the official language of courts the ye adwuma na ye borofo. Enti one for the purpose of recording procedure na say asem na ye ka ni enti no. Borofo kasa no. E was a bad say interpreter na kra e de ba she kasemu and I say local Ghanaian language kasemu and what's still ye can't borofo no say dey be ya obi otie bia so on to sa local dialect na ye use ono so ebeti ase na a recorder no ono so etimi a record say dey be ya peri yo ebe dead that's so much share that on one for educationist anchor panel. Now a lawyer DCCA and then come out for time castle. Now see a castle and share on our local language one. Dear him if we say as no be in the casa in Tiania, we and Cannibal for not just with the arts. Now I was here beside a medium in me and we I was here beside I say we use casa for or me say. And as our problem, we embassy the many and may excuse here, yet to be empecasa from a camper. A casa, my one in summer, treatment, and our casa, climate change, and sustainable development. That terms now, Abana here, name as a tree casa anymore. So, who we can against this year, and a casa, let us say. Medase. Me pacho say you share SDG na me fa ya climate change say you kan ye no na ma share gender equality so say ye nyina dodo na ba bebi ya fa ni se kuro nti akwa ya poto kasa akwa ya borofo kasa ko a enu nti ama climate change no ya no yenya mo krase no aha mo krampo no mo nya de o munni ehun de any ade enti ya climate action na fire weather ewiemu bobre ho no ai me kasa fa ye krase ho ye ko ye krase sa na ye ma wo hun de na ye betumi a kire won brempa ye dua ye brempa ye planting trees men kanesa ye se dua koro entumi enya paye aha na dua koro so jemframa ebu ne science no ye be kire won kwankwa ye fa so edua enua no ebio ye se afukese ye mpa ne hye so aha no nsa na me ka anwensem no afa climate change na se SDG no a ma nwensem na ye ameye no ni de no go pai so ye amefa abebu kasa kwa efise mpanyine sisi ye wuja wo mpanyine kasa wunyan ka mofra de ana ya santi twi so ehia ye mpa aha enkane no na me wo school na ye ne brofo no wo kana ebinu mo hye wanim aha enti me de ko asante twi na me hunu ne se o maba me nim saa de ye bi papa no because o ka brofo kra chiro bi ade obete ya pa dem ko ana esi ba o ka ne chi bi ya si asem we ni so no eno na ye de ekotiri mu ye aha ye hye wanim ka asem kire wa ne ekotiri ana so de me ka se ye nkrase ye no wo ko na ye kire won se SDG ene climate action no na se de ye ka se fukese ya mpa ne hye so ebrewe ne wo se ye dua nua ebrewe ne wo se ye dua ebro ne nua mani nyina ye be kire wo ho ana men san hye SDG ba ko gender equality ya se oba kra ti se kuntu woni kata ho keka wo yi furu ho so ana wuro de aha no sa no ba wo be ma no hia wo ba wo ye dan ya wo hia bi santo so na ye wo baby ba ko te se be ma oba wo ni be ma ene ye bo na bi so yi a chia ana wo ba wo ni be ma ne be fie be bo ni so mpekuya ne science no gender equality no akwa ye se wo ba ne be ma ni nyina obia ye de enya ne yo nti ni sa ba ko e pro ba ko so ye nyina ne wo se ye de ye da pe ensa kona nsa ba so so mienu ka bo ma ye friend se so so kra ai me ka chi na kana
yɛde yɛ panel yi very mekaa sɛ mɛfa question mmienu nti ebi a yɛrekasa no asɛm bi a wɔpɛ sɛ wɔbisa wɔ ano akyɛw bɛkyɛ microphone ne bisa akyɛw bra yɛde mic ne ma wa na sɛ meka sɛ wada wo ho adi anaa wayi wo ho adi na wɔbisa asɛm bisa bɛyɛ awanne Ghana Foundation abusuapɛni ɛnɛmɛ abusuapɛni no kora yɛmfa no kɛkɛ ɛyɛ asɛm foforɔ na yɛda mo ase paa ne dwumadi a wodi yɛwɔ ha yi nnipa ɛwɔ ha nyinaa suo sɛ wɔbɛka wo fo nnipa ɛwɔ ha nyinaa memɛbɛyɛ first asefoɔ nyinaa heneneme ɛbɛtwe bi a mɛtumi atwe na borɔfo deɛ memɛda baya meda hɔ na mesɔɔ daeɛ sɛ obiara ne hɔ a wawɔ abɛ a wɔani nniwa obiara ne hɔ a wawɔ abɛ a wɔani anniwa ɛsi a yɛka sɛ obi kyerɛ anniwa na de korɔ koraa ɛyɛ ne kurom ne man asase so na saa deɛ ne hɔ ɔnim ade korɔ meda hɔ a na yɛsa bɛka kyerɛ me sɛ aboa anansi wɔde nsuo ani akɔneaba die saa wɔbɛtwa na ɛsiane sɛ mete saa daeɛ mmienu ase nti no mede hyɛ mmea me ho den medeɛ no deɛ ɛnyɛ question na mebisa na mete sɛ woka bibi sɛ papa yi ka bibi sɛ ɛkwan bɛɛ na yɛbɛfa so a presenters anaasɛ wɔyɛ communication adwuma yi wɔbɛnya akyerɛkyerɛfoɔ bi wɔ saa kwan ne so na wɔmatumi ne aboa ama yɛn kasa no ɛho ate na awie wɔ ne kwanta so wɔ saa kwan ne so na yɛn wura yi ka yɛne sɛ wɔbusua adeɛ no wɔ lecturer ɛhɔ dada baayɛmekura wɔ sɛ ɛyɛ sɛ yɛaba ha ni nananom ɛbɔ mmɔden de ɛsi hɔ sɛ na moto mo nsa frɛ yɛ a obiara wɔ biribi a wɔkɔyɛ o nanso yɛ kasa de tɔ a ɛtɔ nsuo mu nti ɛna mesɛ madagyeɛ nyinaa sɛ mɛba ɛnti mesrɛ na mede ato mpanimfoɔ anim sɛ ɛneɛ mompɛ da bi nsi hɔ sɛ ɛda sɛ yɛdesua yɛn kasa sɛdeɛ na agya yɛ no na atumi aboa ma yɛtwi kasa no atumi atu mpɔn mede ase na adeɛ baako a ɛhame a bɛka kyerɛ prof ne sɛ ɛyɛ twi kasa ɛba spelling paa still no a English no letters no ɛha yɛ paa nti at one time I had a chance to go round Kumasi and not trotro for that twi kasa 1 of every 10 biara no get it wrong ɛna prof mesrɛ wɔ ahwɛ ɛyi a wɔhɔ yi sɛ woka sɛ wo analyse a zɔn sɛ ɔno ebi wɔ kora bi twerɛ ne tere ɛna kyerɛ sɛ ano ɔde nti mɛsrɛ wei ka me woba business woman at times you borrow course ebi wɔ kora wɔyɛ ba ebi wɔ another students no ɔtwerɛ 2,000 2 million ɔtwerɛ 2k 3k so nti ahwɛ yi a ɛyɛ spelling ankasa no yɛbɛto yɛ dino na borɔfo spelling no asɛ deɛ mepatwa mo ba a metwa na mepatwa yɛbɛyɛ saa lecture speak English. Yes, we say it's a crew. Now, big time for PPR. Now, you're truly in your home. Say education is for the young education service for our say it. And in the Cabra, I education, those are saying, did I didn't sort of did not ground at 2. Interbattery one was a connected didi. Intimacy say, a busa prof, and then doctor said, a point bear so, and the first one, it means our honor for son said, she out
a suapon yɛboama asante amammerɛ ne amanneɛ ne yɛka saa yɛtumi asua ne yie mesrɛ mpanyimfoɔ ɛna yɛn nyinaa yɛwɔ ha deɛ mepɛ sɛ meka bi kakra suapon mu yɛboaboa ɛdɔm ano ama ɔmahunu ɔmo amammerɛ no ɛyɛ ana ɛyɛ den kakra ɛsiane sɛ yɛsɛ asante yɛ ɔman ɛnyɛ asantefoɔ nko a sɛ yɛwɔ suapon na obi pɛ sɛ ɔbɛka yɛn ho a yɛma kwan ɛma ɔmo bɛka ho nanso ade a mahu ne sɛ asu asante students union akyɛ nanso so da bia ase yɛkɔ yɛkyi yɛwɔ mpanyimfoɔ bebree wɔ hɔnom a ɔmbɛtumi aboa ama suapon mu no ekuo no atumi akɔ n'anim mesrɛ mo ne diem kasa mommoa yɛ na asu no yɛka saa no a yɛpɛ sɛ yɛsua wɔ suapon mu no ɛsiane sɛ asu no kɔ akyire a mpanyimfoɔ no mmerɛ da yɛyɛ ankasa yɛbɛbɔ ne wura wɔ asante kasa no akɔ n'akyi bebree kasa ne hia yɛn ɛsiane sɛ yɛn ho yɛ amammerɛ ne amanneɛ a yɛbɛyera sɛ yɛafa ato yɛn ho so yɛ a yɛyɛ bɛbunu yi a yɛɛboa yi mpanyimfoɔ no boa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnso yɛbɛtumi ama asante kasa no akɔ akyire ɛno nko ara ne yɛ haw yɛda mo ase APC president ɛyɛ sɛ wapagya ne but ne vice wɔ house rehwɛ m'anim na nama gyegye sɛ wate n'asopɛ mu asofoɔ se yɛnsɔ ɔmo ase na ɔmbɛyɛ adwuma no ama yɛn nti mempanyimfoɔ mede ma wa na waka wo sɛ mfo adwatoɔ madam lɔyɛ duru so a na wasan kyerɛ mu akyerɛ me nti kasa nti yɛtumi bu obi fo wabrɛ a ɔdi bɛma ɔfo kasa wei ne ka deɛ ɛfɛ wohu sɛ akwadaa yɛka borɔfo wesewese na ne sɛn kɛsi so a akɔ no na mmom ɛnyɛ yɛn kasa ɛno ne saa no ɔkyerɛ w'abɔfra no borɔfo kasa no na wɔkyerɛ no wankasa wafurum antoasoɔ kasa deɛ ɛyɛ wankasa wo kasa no wakyerɛ w'abɔfra no na wɔde anyini na mpanyini sɛ anomaa korampo na hoɔden ɛgyina ne ntaban ɛso nti ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ yɛn ankasa yɛkasa yɛde yɛ kasa etu anomo na anka wotumi ka wo kasa ɛyɛ ɛtumi bɛ wo kasa yɛ kura baabi a wotumi wura ɛma ne ɛyɛ yɛ na akokɔ nyini mpo yɛ sɛ wɔtumi tene ne mu yɛ a na ɛgyina ne ntakra a wɔwɔ nti yɛsrɛ wɔn yɛka yɛkasa no yɛkasa no ɛɛdɛ yɛkasa no ɛmu pi ɛmu dɔ na kaagye kura yɛsɛ yɛbɛyɛ fa no afiri ahyehyɛ ne sɛ nti mo yɛnka yɛkasa ne yɛkasa no ɛnso mpɔm meda mo ase lose the confidence of tree can look like that. But the mom said, competition is tight. It's me, back up. To answer the question now, moderate, I admire. I talk about the Mancania. I lose the confidence completely. As I said, before I come home with you, I can't make a home. But I get me justice. Very wide, and I say it can be wide and it can be very little. As I say, well, who was the can now one can hear me and Yaman, court, and I said, it's no Casa, what the back was a Emunia, Pa. It's me that I had not ever to say, I would try a better to say, Brofo Casa, Benyati, and Timamin come from Casa, and Hono, na Mammy now by Ocase. Brofo na ayɛ sɛ wona wowɔ soro na woka twi anaasɛ yɛ loka aibɛ anankra na ayɛ sɛ ɛyɛ deɛ wabɔ mu ɔnte brɔfo ɛno ne adeɛ a mehu sɛ affect justice system paa because obi wɔ hɔnom a ɔba judge ne bisa no anaasɛ clerk ne bisa no asɛm no a ɔka no wohu sɛ ɔka no ne kurom kasa a ɔbɛkyerɛkyerɛ mu a typical example maame bi ne ne wura na ɔmanya amanneɛ na ɔmode aba court sɛ wopɛ sɛ ɔmu awareɛ no yɛka wɔ judge ne office kakraa bi enipa fo ɔmo mienu ɛna lɔyafo mienu ɛna judge ne se kasa bɛɛ na abɛka maame ne sɛ ɔbɛka borɔfo ɔka sɛ ɔbɛka borɔfo a okuru no so bɛka borɔfo na kyerɛ sɛ ɔba no yɛ kyerɛkyerɛni ɛyɛ tikyɛni tutum sɛ ɔno de borɔfo no classroom deɛ na ɛyɛ na ne wura no nso ɛyɛ patwɛ wɔ mu fa nkyɛn ɔyɛ carpenter enti sɛ ɛmi sɛ ɛno na ɛde ntawantawa kakra ba awareɛ sɛ ɔbaa ne ho ne ho ɛsoro kakra ti ọba ne ka sɛ ɔbɛka borɔfo na ntɛm pa na bɛrima ne so sɛ ɔno so bɛka borɔfo na yɛhyɛ asɛm no ase no in fact borɔfo
say asem no papa ne won sem ka pa enso no na asem no ma otimi ka go si da bi o say and na me say obawe otimi say asem se ho but say obeka woni promo ka say listen say e was say yetimi feeling confident e wo yes me say me timi do baby o ka say me ka brofo a na me ferry because we have brofo no moto na me brofo no mo brofo match enti e wana na start ka me timi am say patch of them ya start do ye dey e bi e promo ka say o enti ene na ma start o ka promo ka say me ka so me timi say makama ko ma so asem ba mama ko ma ye dey ato me ye enti e was say ye promo ka say eye ye fe emfa woni baby a ya twe wo apa ko tina say ye mra emu ana baby a e was say ye ma ye ni tinia ye wo na ye nya kudro say this is we ni ya ye wo na we susu ni ya ye betimi ya cheche ya se ama ye nya periphery which is justice. Thank you. Lawyer. Now, me person is situation adedi. Na se share why ye been say ye ka say brofo enye ye kasa. Asa na kusiko ko eba. Na se bi is here dai. Itu ye kwan. Ye tuma. Ye ni madina. Ana kusiko ko ede brofo ede na mane e be kan ayo. Se ya jiatu. Se brofo enso official language abaye kasa. Na nshabu nyina kyese kwan be paade be fa so ebetimi ama ye kasa no so apenya tisa de brofo apenya no botano enye se brofo ay kana enye brofo ay kana kyese wo nyansa brofo vehicle vessel kyese ene yasa paade akasa yasa wo abibu paade Gary Asantiki. So we can Asaba Koatoa, which is walking over as I what I say. And if I am with you, and I won't say, Professor, essence, Nemo, one party of Faswa, a bit me, Ama, Yenda, Kasana, Yana, Aka, Dachi, a man of Fonzo who said, Yamma Kasana, and Yera, Titi, there were Latin, and they Latin. Yanka also be Galatia. There is a botanical names and a Latin. Ogo Roma Sorua, a technical language, one of their mass. Now, Loyasi, Shosharaya, and Nimanima, no Makamsa, Latin, Anti Mestre, say a Cassan, woman, that's a Cassan, a Wua, and a day, yea, culture, and Conkai. And no one day, young Cassay and Tixia, you feel a day of Conkai. It's in American gentleman said, Yakasa, Yamanigay, you saw Caprofoa, and then just a wooden dancer. There will be a Caprofopa, was saying Jimmy Pa, account. And so, Prophet, dear Jana, over higher on a butcher, Cassa, the Brofo, Pawada, wooden dancer, the Bibia Massa, and Timbrofo, and yet. When we have modernity, profound and civilization, the language which we are proud to be Akans, we are proud to be Ashantis, some language and a dada sense Yamana Eke, that was when Dana said, we are what you said, Dr. Dingra, Casao, baby, and everything. Then there were no sin. You are free on the ground. You are not in the Yamias. I dare say, you won't say, and I won't pass. I am dead. It's a profound Regina, whom we are here, woman of a babbage. Say, you son of a hat. You know, Cassay, universities are the way you look at, almost a tree. They do, I'm not good. Over Africa. The other Maturity High, University of Northwestern University, Harvard, Howard, Ohio, and Indiana, that's why the idea university was saying in a tree. Now, make us say, they do me, now, we can't hold a bar.
na mebɛpie manhyia ɛnam sɛ da bi mɛsua twie no ɛfiri sɛ na nka mekyerɛ adeɛ wɔ ahyɛse university na aborɔfo a yɛba no nyinaa no twi ɛna ɔmba bɛsua na yɛbɛfrɛ me sɛ menkɔkyerɛ nam sɛ amede mede twi deɛ meyɛ dɛ mekyerɛ ɛna ɔmo sɛ womɔkyerɛ aborɔfo so twi nso a ɛnso wohu no na ɛna mede akokoduro ɛna mede ofi aseɛ ɛkyerɛ ɔmo twi ɛna afei mia nso mefi aseɛ sɛ mesua ɛna nnɛ metumi ka twi no ɛma obi pɛ biribi nkyerɛ mu wura a wotim ba no na mmerɛ bi nso menam aborɔkyerɛ baabiaa ɛna aborɔfo bi anim santene buroni a ɔkyerɛ twi ɛwɔ ɔmo university hɔ no wawu ɛna obi ka kyerɛ ɔmo sɛ Ghana ne bi tia ɛna ɔmbaa sɛ ɛneɛ ɔmbɛfa me ne makɔkyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo nim sɛ Ghana ne deɛ mɛkyerɛ twi nso na saa mmerɛ na mente baako braa enti sɛ nka na masua twi no na mkɔduro a ɛnɛ ka meyɛ professor ɛwɔ University of Kiel yɛakyɛ sika nka mentimi ni enti twi no a yɛtoto no aseɛ no sɛ yɛanyere yɛ ho ansua a daakye yɛbɛgye yɛ dɔkorɔba mommiamia yɛ ni sɛ yɛ aborɔfo no koraa no ɔma bi a ɔmatwerɛtwerɛ gu hɔ ama yɛ ebi wɔ hɔ koraa no a ɛnam ne kwan so ɛsɛ esua yɛtwi no na yɛbɛdane no ɛtwerɛ sɛdeɛ yɛsi ɛtwerɛ no sɛ yɛfa na me professor ɛka ebi ho asɛm sisi a yɛ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ ahosuo anaa colours deɛ anim no sɛ wei de akokɔ saadeɛ nso yɛn nyinaa yɛnim sɛ wodwa akokɔ a ɛtɔ da bi a akokɔ biara a wodwa no biara ne saadeɛ no ahosuo no ɛsoronko koraa ɛnso ɛnananom na ɔmo wɔ edin ma saa nneɛma wɔ nyinaa yɛkɔ sukuu no yɛakɔbusa wɔn ɛna yɛne a yɛde etiri mu atwerɛtwerɛ nneɛma bi ɛgu nkrataa mu a nkwadaa no esua ebusa sɛ yɛne a yɛkɔ sukuu kɔyɛ twi koraa no pink yɛka ne twi sɛ pink yɛka ne twi sɛ pink ɛyɛ nsankane na adeɛ a yɛfrɛ no gold anaasɛ yellow no ɛno nso ne twi ɛyɛ awerewa ɛnyɛ akokɔsaadeɛ na ne nyinaa no mmerewa a wɔtete wei ɔmo nim nkurɔfoɔ bi a ɔmo wɔ bɔnwerɛ sɛ yi ɔmo de adeɛ a yɛfrɛ no ahosuo ɛnwono ntoma nti ɔmo nim mu paa na ano mu wei a mekɔɔ hɔ ɛkɔgyegye bie no manya ebi paa ɛna me ne professor ɛka ho asɛm sɛ daakye sɛ yɛba na yɛsesa deɛ ɛwɔ hɔ no a aborɔfo no twerɛtwerɛ gu hɔ ma yɛ no wɔn mo deɛ no wobusa no biribi te sɛ wine wɔde bɛtwi mu a ɛbɛyɛ de ɛnso yɛfrɛ no mmire yɛwɔ saa nneɛma wɔ nyinaa nti moma yɛwuri nyina na deɛ ɛyɛ na ɛyɛ wɔ mu ne sɛ wotumi twerɛtwerɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɛduru sɛ ɔkɔ publish a na ayɛ asɛm na sikasɛm adi wonya ne ne mmɔ ka sɛ yɛayɛ nneɛma bebree agu dɛm yɛ a ɛho sika wonya ɛna wode akɔ publish ɛno deɛ moyɛ Asante professionals yi deɛ ɛnim sɛ obi biara no sika batabata ho nti yɛbɛba abɛma wɔ ɛbi yɛde akɔ so yɛasa yɛde ase yo pacho na MCC questions bi wɔ hɔ no ma ɔsi duro bi so a mbɛyi a ɛsɛ obi bɛ kaa sɛ wowɔ sukuu mu na wɔka twi a na ɛtwa wo koto baako nso so busa sɛ ɛyɛ orthography phonology no ɛnɛ borɔfo no koraa no a yɛse yɛde kyerɛ yɛ ma adeɛ ne wɔn ka wɔ fie no ɛno koraa nneɛma nkɔ yie saa o na sɛ yɛkɔyɛ conference marking for colleges of education wonim sɛ because na obi de di asɔ so because so kyɛ sɛ plural for wives wɔyɛ no WIFES
nneɛma nkɔ yie puted nyinaa ɛne nam so enti the way na yɛ educational system ɛmɛ dɛ sɛ yɛwɔ politicians honorable politicians mmienu wɔ ha wɔn mo ɛretie ɛnyɛ aka no nko atwerɛ no nneɛma nkɔ yie obi aka ne sɛ obi wɔ fa na yie wɔtwerɛ no ano atwerɛ ne tere watwerɛ ne tere ato wɔdeɛ paa na ha wadwene ɛyɛ dɛn na wobɛduru ha paa na deɛ ɛma no nyinaa ɛkɔ soɔ ne sɛ wokɔ wayɛ session a woyɛ obi a womaake BEC anaasɛ wasia hwɛ sɛ BEC nyinaa yɛfrɛ biribi MA yɛyɛ mechanical accuracy ɛno na ebi anka ɔyɛ spelling mistake ɔyɛ grammatical mistake ɛno na ɛwɔ sɛ ɛhwɛ akwaraa no na sɛ ebi a ɔbɛfeeri a wafeeri no ɛno hɔ no ho ano yɛde 5 marks pɛ 5 marks wonya 10 mistakes a yɛte no 1 wonya 19 mistakes koraa yɛsɛ yɛte no agye sɛ 20 enti akwaraa a wonya 19 mistakes na yɛate no baako pɛ nneɛma nkɔ yie nti mia no madwene yɛ me sɛ na kora university koraa no sɛ womaake wɔ ɔma exams na woamfa bi anka ho a ebi wɔ ɔno koraa marks koraa wode bɛyɛ 10 na ade nka obi adeɛ ho ebi deɛ koraa kɔ saa anyɛ sɛ nnipa a wobɛnya wɔn ma ɔma afeeriɛ no wo lecture no yɛbɛka sɛ wo koraa no wonkyerɛ adeɛ yie ɛna woyɛ saa ɔhu sɛ nneɛma si kɔ nneɛma ɛkɔ yie enti yɛ educational system no ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛ restructure na ɛtumi aboa yɛ ma no enti ɛno nso so deɛ no na pii no nso no ɔn sɛ yɛse ɛnam biara ɛɛkora a ɛfiri ne ti so akora no a ɔfiri ɛfam hɔ no ɛɛba no a no yɛagyegye de so a kyerɛkyerɛ no basabasa saa nti wɔbɛduru university a wode deɛ ɛtete mu ɛne deɛ yɛturo mu bi wobɛtumi akyerɛ saa mprɛ bebree ɛnso so no ɛnam sɛ waakae ayɛ kɔɔkyɛ bi ama no ne nti no woyɛ deɛ ne a no a na ɔbɛkyerɛ saa nnipa owie so a wɔno nso no asan kɔ ɛdan hɔ no na wɔde apa akɔkyerɛ yɛn kora nti nneɛma bebree wɔ hɔnom a wɔ sɛ yɛsesɛm na ɛtumi boa ɛma yɛadesua no ɛkɔ n'anim dam ase Science and technology. Erasmus University and Harvard Kennedy School, and he is a recipient of Harvard Ministerial Medal of Achievement. He led informative international reforms, including Ghana's free senior high education policy and the country's energy transition framework, expanded across sustainability, innovation, and opportunities for millions. Ladies and gentlemen, let's welcome our guest, Dr. Matthew Okuprempe. APC,
See, who is that? You want to tell me if you said, you're proof, okay, what is China example? China, they are buying, big buy say for over 100 or 200 Chinese languages, they are adopting a stream of Mandarin. And one man are maintaining, and one man a language of instruction. And but look at China, the largest import English language speakers. And they got a focus for China on the growth of one China. Because you're a master's or Amsterdam, Dutch, very, very broad English one in China. Because Germany, there are English masters and PhD. If you say, the creator said, language is a difficult thing. Apart from it being a people's of China identity, it's a means of communicating, which is slightly different. It's not that before we can say, we know how to make a chicken and teaching. That's not a teaching. That's not teaching. Well, teaching, who's our country and our strength. But on your bit in country, a good room to be done. If you got to the market, you can share it with your baby. But you will be out of it's two different things. What kind of instruction, any language of communication, and that's what we did in Africa, very different. The problem in Ghana is that language is very fought in the world. Do not catch. I can't get language. I can't a group of people. Omo language and a chief. I think there's a difference. A people is that even in Islam, a part of the tree languages. People use that fancy. You become fancy, a Krabuchi, a Santichi. There are different strains. And then it is about for coming the wife, I say Asantichi. Asantichi, I am performing that for political identity. It's a quite here. And before we ask before one country. Said the before me at the UK as an identifier
ɔkyerɛkyerɛ. It's not like a cheap economy to make me a cheap one. And that's why we now have like Rofaka. That is the problem we have in this country. The Odukono Kana Etiase, a big Kana Etiase, to play a Minister of Education. Now, policy about you, and they say, if you local language, Prof. Etiase. See, it's very big now. In fact, air starting, don't say very mother tongue instruction. Almost to be defining mother tongue in the Ghanaian classroom, after for the local language. And we're moving from mother tongue to our local language. Local language here, there, language on the playground. Be a minister, not paramount chiefs be a son. Actually, about cabinet. Say, language in the school, or the local language in the bar, but Casa de Jacob, Casa de future. In fact, it nearly got to put in Ghana into the war. And I'm catching the president said, so there are professors at the university, actual documents in Ghana, says, local language policy, won't mean applying law, majority of Ghana classrooms. It is true. We are already today. Now we're going to Mako. Now we're teaching or China, so take us on teacher on take us I'm Polarian Eka. And Polarian, we in the one, Casa will feel a difference. It will be the Casa in French. It's in Ghana, Cabo, the brain, Cabo. But we are local language. Also, you'll find KG1, KG2, private 1, private 2, private 3, a true primary 4. They start focusing on English and they're because we don't have Ghana has about 40 languages. A basic 2020, not only 9, and the other said GBC for GBC TV, it's really Kassawa. 9. There's no ethnic or tribal group in Ghana. Nigeria, a Bible-free Nigeria, Ghana, no Zogo, never Kahasa. As for the 9 languages that they are proving from 1957, the channel GTV1, GBC1, GBC2, and then that outside the camp. It's the ancient language now, as if I can't there is your aspirations are here, you need to ask for the fact Casa Control for that year. Casa Pen, you need to for that. English, every second the grandpa said Latin. First, who's the language of science, nay Latin. Language of aristocrats, nay French. Commonest language was English. It's English, and that's their own behavior. In fact, most people don't move their job, don't speak vernacular. Some people speak their job, don't speak vernacular here. It is interesting. So the definition of vernacular, the language of the common people in an area. That's the definition. As a matter of English now, natural, or no near consider English, let's say vernacular. As we say, English. And yet only an identity for a certain people, the Englishman. It is not only the way of life for the English. It is a common language of communication around the world. Unfortunately, what happened war, Azerbaijan, empire that became Nigeria, African world, the two have the European country, the couple all over the world. It used to be English language is the same. Won't find your language of instruction. You can't. Because for Germany, there are no more proud people in the world than Germans who can speak English and they don't speak. For Holland, for China, everybody is going there. Not because for the whole proud. Very proud people like the Chinese, like the Japanese, like the South Koreans. But English has emerged as a language, international language of international business.
international geography, aviation, computing, English, and the standardized. So, as much as I agree with you, you have to use modern tools to achieve the same thing you want us to achieve. About 2 months ago, I feel very uncomfortable. There are many policies. What is about translating instant language is very high. It will touch us now. They are moved for the swag. Now there's only English to cheat. And they are able to cheat. Now they're English to cheat. They're going to learn English, but they won't also English. That is where we need our experts. Because in building Wikipedia, encyclopedia, and translation apps, we need our intellectuals to be around the table. And yes, our cousin are going to China, Japanese will share, Chinese will share. And we do that and they will cheat. So what India they can English? Obi obi English for about to say that. Look at Jamaica they can English. Almost every part of what is the English language. There are more non-native English-speaking people than English people. That is the same thing with our chief. We have to think about it. And then, we are a language app for translation. We have to put our brilliant minds together to help in the development of those applications. Over publication, we of our aircraft personnel. Now, we don't need to publish in a book. That's how we try to publish in the book. We will try to try to show. The one. Now, say, you see UNESCO for a certificate. Maybe a minister that be in charge of UNESCO. Who called UNESCO? You see UNESCO 50 years. You can take out the question. Never. For the 50 years, and now because it's like it, but you know, must can you because it's like it. But because it's there is this big where can take us from. People are using modern language and encyclopedias and Wikipedias to redefine where can take us from. Obi aka children might be every moment. Ashanti would it tells you straight, but Kente, you're dispute. Why? Our intellectual writing, if you don't write, if you don't publish, you perish. If you see modern methods, and also internet work, and we are the journalists, to call internet work, will be a cabin. You also want to put some like a chip here. That's what can I get to. Maybe I'll be there as a soldier who are translated for internet and so I said before internet for must say as a focus be almost share itself from open source review. The people are capturing the much as they offer. Yeah, right, the day must say. But they all come and they don't pay. That's what people that don't pay was promoting. The police have correction factors be separating fully, they are correcting because they ever saw they will not. KNUS and RAM, the Degania, the said activity in the university, KNUS to be a system. What's your step in India? So, we have to say, and performing the same, you can't get that history from say, what was the exact from 79? The intellectuals are very, very bright. So
Abofrosisi and form United Gold Coast Convention. I don't think it's very interesting. So if you are going to be sent into pettiness, never I'm off from here. Or the second, now training a whole day and they see this job professional studies. I'm not second you. I'm not second any. I'm going to 70 and I'm buying different yourself. But yeah, I'm buying one and yeah, I'm buying second policy. But we're going to come up with an idea. This is your test or to be or you're buying to our Jeffrey yourself. Somebody Yachi, you're from they won't ever invest into one, that would be paid in our life. You're very great. That's a guy that kind of cry, I said, and I said, it's said that we got the wise. It was like that job down there before 1979. But all the social history, all the social language, I believe that we are starting to make an identity called Ghana. And Ghana will never be prosperous if the individual or constituent parts don't prosper. So second year, I will say all the constituent parts of Ghana, I will say me, will be to themselves the education, and will be to themselves the foundation, and will be out to them. It is a mean element to say, one to care with others where we are. That's today, experiment I have come around. And so, about the way you come to the free listen. Lectures now, I can actually, what was I taking? And Obasa State Ghana will be good to be. Remember, example, one of the defining precedents for Ghana's independence was a router. And you use that book and colleges for education assembly. Today, the Minister of Education, which you said, the candidates of education that they say teacher food will be and then all the children are they needed an upgrade. So the call here in America, how do we go about changing it? We decided that more university professors are only kind of perform. Now we are come out with a degree. They were. We didn't stop there. They say candidates of education, instead of standing alone, they're former universities, public universities there. So now professors there were one shades and candidates also. That's not an idea. So what I would check was one thing I said, then I can get teacher here, or Joe Putin. Or Joe Putin. Or what I Joe Putin. But Joe Putin is. We should think about it from the beginning. Language is an identity. Language is a way of life. Language is a culture. Language is a setting people. We should not miss language as a communication instrument, as an instruction instrument. There are two different things. And what process here are going to be acquired. It is very, very true. So, what are the grammar meaning? Say, God, let's say, I want to say, if you say, or can't say, we don't have a phone, and we'll read the phone. The whole source of phone, what we have to say now, or because I read the phone. If I say, oh yeah, we'll be at what will be mine, so the wife here to baby. Now, I need a watch, and if I'm watching, no more will pass. But to make us make a people will pass. It is important. So, answer the number of mic or radio station, you should belong to a certain professional body. And that professional body should ensure, so what requires some training. Imagine, say, for professional hospital, no, we are going to hospital. Now, you are a doctor, and you go to sick and hospital. And my family, the family, they are so a doctor. And I got a and I said, we are saying about the father,
than said they had achieved in the last 70 years. But if for medical or somewhere you have contrasted it there, you have been confronted with such a big challenge. Minister for Education, there is so many. Oja platform society in Ghana by when free of money, I buy their century. And in our country, in Nigeria, they have started this same local language for 3 years of future. Because when this speaker, or in Nigeria, first black man on the Nobel Prize in Literature, or say he supports local language. But language of instruction is required. Nigeria has about 200 languages. The best is English. It will allow us to become a united people and ensure national cohesion. So it's several. We should not be competing. We should train more teachers in Chi, more teachers in Frafra, more teachers in Dagari, more teachers in Awara, more teachers in Infante. That's the same example for good teachers living. Because of the crisis here, that's what the can't teach us. Open, Frafra, you know, here Frafra, one of the Ghanaian languages. We have Frafra teachers. Now we have the Ghanaian Frafra. But we should be evolving such that circulating public school. That's what we should have Chia. We should have Chi instructor in the school. Oko, the God department, that means we have French. If I make exact class French chief for the German food now, it is never done. It's yet out of that class for the Kakasa, and she has if I want to learn French, I call the answer and say, another French language laboratory. We should be having local language laboratories. That was schools, the junior high school, the basic school. C'est pour ça que je suis un French, c'est pour ça que je suis un German, c'est pour ça que je suis un Hausa, c'est pour ça que je suis un French, et Chia, je vais venir pour toi. Et quoi que ce soit, les gens qui ont un Ghana, ils ont dit, on est à 7, et puis c'est pour la mission. C'est peut-être la version. Peut-être la version. On est à bas, il y a un cadre, il y a Chia. Thank you. Mama, wybacz obrę. Kakra. And so, with no further ado, let me just stand on it to simple locals and just deliver what I was actually asked to do. And so, I'm standing here in front of you today while Jerome is standing before you today with deep humility and profound sense of duty. I bring to you the warm greetings and blessings of the occupant of the golden stool, which is Her Majesty Otofo Osei Tutu II. His Majesty has asked me to represent him today because of the weight and urgency of this subject. The Opunsuo lecture on his founders of the Asante Kingdom. And it is ironic because the founder of the Asante Kingdom is Otofo Osei Tutu I.
He was a visionary, a great leader, a strategist, and a builder who understood that the soul of every great nation is embodied and also embedded in its culture and identity. It is even more fitting that the lecture also reflects the spirit of Otumfuo Osei Tutu II, a modern embodiment of the Otumfuo legacy, also a true visionary, a true Abibiru, whose wisdom, courage, and foresight continue to guide us. Gathered here today in this historic Prempeh Assembly Hall, we confront this critical question. In pursuit of sustainable development, same SDG goals that we talk about, what is the place of the language we were born into? Is our language merely a medium of casual speech? Or is it the very engine of our progress as a nation? Professors and politicians it's what you mean to be new one. If we say, Kakre bin Anaka the Pacific Association, and I'm in the CNC. My father also said, local school, and government school, I work in Western school. My father said, be obeyed the I couldn't be a school in here, be a train by any quite by him. And I don't know, you know, when you be that swap, you won't come back. Or who you send another more. Say, and never be a use of more children, come only wake up, wake up. Now, I didn't know so I already knew what you are. Yang to Yang, I might never say, and you what you are. Sir, I feel as I were here as I can sound. And when they see them, and to be one another, I love it now. My couple of our church and young people, men who said in all our own things, they won't be here. Rapper getting a lot of pain. Into all the say, and ye, a bit of super, I know, as one thing they want to. Into a year day, no, fine. Problem needing our first time we threw a tree, now we have class 5. University primary, we need senior boy. Class 5, and then cherry tree. AF, class 5. And so, and no one minimum is in there. We go up from college, and then boy. And then it's like classroom 3 for 1 is for 5. See there.
deɛ yɛka no ɛdi sɛ yɛpɛ sɛ asante gyina na asante kasa gyina na yɛtwi no tumi gyina no ɛgyina yi a yɛn mmɔfra no wɔ primary school yɛmfa tantaa wɔ school no mu awɔ sɛ ɛwɔ bi awɔ sɛ akwaa no wɔsua a wɔtumi sua no fie ɛtumi sua no school ɛtumi twerɛ mɛka sɛ ɛtwerɛ a ɛkoma ka ɛtumi sɛ ɛtwerɛ ne nyinaa ka nti awɔ sɛ ɛtumi sua ampa nipa bebree abɛka wokɔ school na wokɔtwe adeɛ ase no woka boi a ntina twi class ba awura wokɔ meɛ de hyɛ bɛ na kae nkɔtwi class ɛna ɛde de hyɛ a ɔho wɛwɛwɛ sɛ ɛyɛ ɛso so woda no kɔtwi adadane kwan so ɛnti a mede tumi sɛ menka dwene mɛka wo ɛfiri sɛ sɛdeɛ rɔf bɛgyina ha ɔhwɛ ne deɛ ne dane no de yɛ metrawe a kɛtɛ enti yɛ mmɔfra APC foɔ menimfa menimɔba ɔmo nka bi na wakɔfa nanana ma bɛgyina ha mpa pareyɛ no ɛyɛ no na wɔbaeɛ wakɔyɛ wɔ hɔ akɔsrɛ na ɔde ma bɛgyina ha na wabɛkyerɛkyerɛ bi a katwie ne kama wokɔ fie a woba ne nkatwi ɛsɛ a wasisi mu enti mo adahoro a deɛ seniors ɛkɛn deɛ mpanimfoɔ ka deɛ professors ka ne nyinaa bɛsi adeɛ baako pɛ firi sɛ yɛne yɛwɔ fie ɛnananom mmienu ɛnam fie sɛsi a baako ka borɔfo baako so katwi kamakamaka yɛwɔ no wɔka twi na ɔna wobɛka asɛm bi akyerɛ hɔ a ɛnim a bɛwɔ so afu nanso baako na waka ketewa ɔno bɛbɔ ne sɛ speak English 3 and 5 3 and 6 speak English ɔno so yɛwɔ ne a bisa sɛ wɔn sɛ ɔsɛ fa sɛ ɔbɛka twi ne paa na ɔpɛ biribi wɔ nti nkora nyinaa ɛtumi sua ma yɛyɛ onim deɛ wɔpɛ na onim deɛ ɔbɛnya a ɔbɛsua deɛ yɛka nyinaa ɛkɔ abɛn mu a ɛbɛsesa deɛ yɛka nyinaa no ɛkɔ afiefie mu ɔbɛsesa ɛdi ɛntira ɛsiane sɛ ebi koraa na me ho kani na yàmó mekasẹ nti ɔno nso pɛ sɛ ɔno nso deɛ ebedie ni ɛnsɛ hwɛ yɛn kasa mu ntumi nsua kasa ahodoɔ wosɔ akora na ɔno nsua kasa ahodoɔ nti sɛ ɔne ɔmo kani kura te fie na mo ka kasa different mo nkyɛn wɔn ɔmo bɛmu ɛni nkɔla ɔwɔ fie maame yɛ gɛɛba papa yɛ gɛɛba akwara ka gɛɛba ka borɔfo ka twi sɛ moyɛ mmadwen nkoa ne ɛbɛsu maame ne ntumi nka twi papa no ntumi nka gɛɛba nso ɔma ne ka kasa ne nsa nyinaa ɛyɛ nkɔlaa bɛne sɛ ne sitiɛ no akyi deɛ mada wo ma yɛwura na ɛma bɛgyina ha APC mo na ɛmo de yɛaba adeɛ a mo de yɛaba yi ɛmu otu ɛyɛ national dialogue ɛyɛ national dialogue the former minister of education kɛ ɔso ɔno wakɔ aba ɛde koro naa ne asa bɛsi ɛdi nkyɛn ɛyɛ adwene baako a Ghanafoɔ nyinaa yɛnya na yɛntumi mfa nkyekyere ɔman na sɛ yɛkyekyere no sɛ bi a na obiara pɛ sɛ deɛ di kan ada wɔ ma adeɛ bi wɔ hɔ so na wokɔto so na deɛ ɛdi kan no sɛ wogyina ɛno so na wode to ɔna hɔ a ɛnkyerɛ sɛ wontumi fa bi nka na sɛ sɛ deɛ ɛnyɛ hɔ na bɛkɔ na ɛmu aba bɛgyina ha yɛwura no bɛgyina ha a bɛtumi tutu kakrane abɛgyina ha yi deɛ ada wɔ asantesɛm ɛne yɛka yɛmma yɛasantesɛm hia yɛmma no ɛnhyɛ ase ɛnyɛ yɛ so mpo a yɛmma no nhyɛ ase firi yɛ mma no so yɛmma yɛ ho 5 years 10 years yɛmhwɛ sɛ asante ɛbɛsesa asante ɛbɛdane yɛkasa no nti mentumi mfra ntoma na wɔ ha se ɛnka twi a mɛkɛ na menim dwuma yi bi awo sɛ mehunu die mo nyinaa sɛ mohunu die sɛ sɛ yɛwie a yɛde to abɔ yɛ nyinaa yɛgyina ne mmora na yɛde keke asi so mo nyinaa ɛno na ɛbɛma dwumadie yi a yɛahyɛ ase sɛ yɛyi
Asante Professionals Club, who ministries, all these places, the to end it, I'm saying some paraphrase, you are some of the Maya. Let us, that's so. Makanina, Kaka, the Suku, Nawakemi, Yokoyeni, Nita, you are Makeni. Asante Professionals Club, Momaya Santa, Momaya Santis, and we are with the Minas. Before that,
And then they that can see Ashanti Professionals Club. Or what they could do, people do Okada so. I like to see Okada so. Yes, of the people be with us now as we set apart this site and turn ground for the building of Kwadaso Community Library, in which the people of Kwadaso they meet to study, research, and equip themselves in your name and in the fulfillment of the community and the nation as well. We pray that you continue to direct us in our doings, that which is begun in the name of you may also be completed, and as is also served to the glorified of your name. May you bless us, may you give us wisdom, knowledge and understanding, so that whatever we do will be in the glorified of your name. These and other things that we ask in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. The electoral area high. You fed the east answer. Professionals Club. Omaba, Yabama Honorable Lawyer Vincent Frenton, Rebecca B. Kakra Ayede, Ediashi, Jumedi, Adi. Maybe senior to go on a share of Print Assembly Hall. Now, you did maybe Casa for the cross into Casana and to Associate Namas, Madaro, Infantile. Now, City City, it may be Mobekaya, Friends of Padasu, F4, ASA, one, Common Sans, the IAB, friend community library. I'm going to suffer. Nana Brown. I'm a despite and there. It's not what I saw any. Now, if you be Macaka, Emma, Omoya, somebody shares, and them say, Omoya, somebody shares, and we turn the Macaka and to me on Cobebia. And the foundation went to me. Now, Madaroma. Maybe chairman, maybe I'm here to my middle belt government authority. They say about the soul. Now, yet maybe a number of buying. Now, I'm buying super soul, and names are buying it through yet. I was thinking I put it to much maybe that I have. So no, and to me, I'm going to. Because if we are to act, I'm buying son. It him say, and that's only GT or say, I put it to me a person. You wouldn't ye. Any of who I say, Asante Professionals Club. Yes, no, Baba, so you. Now, Assembly and Pompon, so the president or there, they can watch you. Media, they say, will be able to say, it's a project now, Friends of Father, so for that, a little bit of so. I put in a baby, no, project 90, and not one of the other board. Or down on your friend Mr. Isaac
entry yɛde nsɛmbɔ kɛseɛ ɛbɛhyira no kan na ɔno nso ayɛ dɛ abɛka biribi kɛseɛ paa ɛde akyerɛ nananom ne ne mpanyimfoɔ ne kwaada so momfa nsɛmbɔ kɛseɛ ɛmfa nhyɛ Mr. Isaac entry ɛda ase kwaada so nananom dɛ bɛnsa ɛda msa yɛ nea yɛnua Vincent kaeɛ na mesɛ ti mu bio sɛ nyɛ saa ne represent ka dɛ ɛdi kan yɛba bɛhyia mo na yɛagye mo atena wie mu a ɛte sɛ na menim sɛ yɛma mo de bi mdeda mode akyɛe sɛ ɛsɛ mfuo dɔɔso a yɛ ne nyinaa na mmom nɛ sɛ nka ɛbɛyɛ bɔdeɛ no koraa sa na ne aka no yɛayɛ soso ɛnyɛ hwee nea ɔti ɔkaa no no yɛnso yɛte ne saa sɛ friends of others so bi na ɛstarte na yɛyɛ Asante professionals na ɛdeɛ ne yɛde kɔkɔ yɛn ho ara ne sɛ yɛsom sikadwa ɛdeɛ yɛde kɔkɔ yɛn yɛsom sikadwa otumfoɔ na te sikadwa so nti yɛsom otumfoɔ ɛna nyame nkyɛ adeɛ mo ara nso so moapiapia yɛn a Nyankopɔn adom yɛtumi akɔ sukuu kakra ɛnya baabi agyinagyina kakrakra na ɛsiane sɛ baako werɛ durɛ gu mpanifoɔ kaeɛ no ɛna adwene baeɛ na ɛnɛ deɛ mode hyɛ no bɛka ama no mahu sɛ ɔsom yɛ bo yɛnti ɔsom yɛ bo ne sɛ berɛ a adwene baa sɛ na Nyankopɔn ama yɛn adwene ama sesei kakrakra wensom bi ato no bɔdu kakrakra a ɛtumi de boa ɛna Asantefoɔ mma anaa Asantefoɔ a sɛbi ɛwɔ akwantuo mu kakrakra nyɛ aburokyiro ɛstarte wɔ Ghana ha yi a headquarters ɛne manhyia ɛyɛ mode hyie ɛne onuanom ɛne ɛtoato adwene ɛne yɛka bɔ wɔ mu a mfie du na megyina ha mfie du ɛna yɛtwa mu yɛayɛ nneɛma bebree na moatra ase akyɛ mempɛ sɛ yɛbɛtu yɛ ho agu mu so ha na neɛ de tietie mu ara ne sɛ yɛadwene mpo nyinaa yɛaboa ne sɛ yɛbɛboa Asante nkɔ so nti yɛtee sɛ biribi sei kamakama adeɛ a ɛka yɛn yɛbotaeɛ ɛho sɛ yɛmma abɛɛfosɛm no ɛnkɔ nya yɛn Asantefoɔ na Asanteman mu no sɛ ɛka Asanteman rawra ka ho domfoɔ no ka ho ahafo ka ho but ɛsɛ yɛfiri biribi ase na omomo nnuamnua nso so esua nti yɛntena hɔ na abɛɛfo ɛnkonya Asanteman nti yɛte sɛ biribi sɛ ɛfiri ase a ɛyɛ soro nka sɛ yɛaka ba ɛyɛ soro no ne yɛhwɛ 10 years anniversary a yɛdie no ne yɛnya adwempo bi sɛ yɛbɛyɛ akɔsi bi na ɛsɛ adeɛ wɔ a ne adeɛ wɔ no ne wodeɛ ɛyɛ mo dea ɛna moba bɛdie no nti adwene ntoatoa no kɔbaa ya na anoma bi ɛbisɛ gu yɛsɛ kwaada sofoɔ nso so ayɛ project bi a womapagya foundation wosi dan a na wonya yɛ foundation no bi a wotumi home aka sɛ wopagya mu a na wotwe bio na wotwe mmiɛnsa na wapagya mu aduru baabi nti yɛde ani abɛmfafa ho kakra ɛna nnuanom bebree a wɔmu ne ha nso so yɛgye tom mu sɛ yɛmmra mɛsɔ waseɛ ebi a yɛntumi fa bosome ayi nanso ɛnyɛ dan a mɛma ne mma a yɛmu odu sɛ deɛ yɛma nimguaseɛ saa bia asi a medebelt ɔma bɛsoro no kɔ no yɛmɛgyina ha ɛmɛdwa yɛnom kwa Nyankopɔn bɛyɛ yɛn mmoa na yɛtumi akukuru wei aba ɛm sɛ yɛde to krataa so no ɛbɛyɛ biribi sɛ ɛho sika no ɛkwadi mu sɛ wosi dan na wosoro no a ɛsɛ biribia ntaabo no nyinaa aporɔ ntaabo na wo nyinaa aporɔ biribia nti ɛsɛ wo san ɛhyɛ aseɛ mobilise na woyɛ nti ɛyɛ mpayɛ ne mo support na sɛsɛ deɛ Nyankopɔn mmoa na ɛsɛ yɛhia nsuo wɔsi o nsuo wɔ mfie me nsuo ɛfie ɛba mo bi na kakra yɛapagya because yɛnya sika no kurum saa ɛmfa kɔntrata kɛseɛ kɔnsa sɛ ɔma mɛyɛ because ɛyɛ kakra na
yɛde yɛ ho toa ne deɛ ne mmom yɛagye atom sɛ yɛbɛyɛ ɛnɛ dɛ yɛaba sɛ nananom ɛdi anim na yɛnsa neteɛ ɛnto mpete ho sɛ yɛsoso yɛbɛso mu yɛhwɛ ne yɛno bɛyɛ yɛtete na mo use community library but say yɛ combine it like you say library no ayɛ abɛɛfo bi onye book nkwa ne yɛde library say na internet kora yɛde twe books no na nkwalaa no ɛno kora ne boa nkwalaa because ohu books bebree wɔ internet so compare sɛbisɛbi nimdi ɛwɔ mu nti nyame mu ayɛ sɛ na meka yɛ yo pamcho yɛmmɔ nsɛm kɛseɛ paa yɛmfama sɔno so wɔ ha yɛmfa nsɛm ɔne ne nnua wɔ ha yɛmmɔ no nsɛm kɛseɛ paa ɛyɛ nana ɛkyɛ ate wɔ asaman kani baa kɛse ɔwɔ ha yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ ɔna ɛyɛ abaase pema ɛyɛ yaa yɛ papa yɛnua yɛ biribiaa Joseph Menu abusua panyin ehwimase yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ ɔmaka ne nyinaa no mpanyinfo a wɔha ne nyinaa soso no yɛmɔ yɛn nsɛm yɛdɛ ɛmfa ma ɔmu nyinaa yɛwie no na yɛwie APC foɔ aba ti nana mɛkyerɛ ɔmo soso adeɛ ɛdɛ wadaroma na mede ɔmo akyerɛ ho ɛyɛ Mr. Isaac Entry ɔnna yɛ mpempen a president a ɔda Ashanti Professionals Club no ano yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ yɛyɛ this year, quite as so if you must this year, Concron Vincent Frimpon Manu, or how a lawyer this year. Prince Poku Edu say, or how a penny, Yafa and Sambo and Famala. Madame Amasawa, Kumeru this year, Monfa and Sambo this year, and was a fuck who you know, APC for. Ọmọ adéṣiẹ ẹnna ọmọ bàbá adéṣiẹ fàdà sọha ẹmẹdẹ ẹnumere yà yẹde ọdọ ẹdẹ ẹgbọdọ mpuntuo ẹnna ọmọdé ẹba fàdà so yẹn fa nsẹmbọ kẹsíẹ pa ẹnfọmà ọmọ nyinaa ọlọmọ akọọba ẹtùọ tùmẹdìẹ no so ẹm sẹ Honorable Eric Esibe a ọna yẹ MC ẹwọ fàdà so ọno soso no ato nkira ọba. Into me ama into ma no no presiding member and the day wa baba betlem e dey ma yemo nsem ma city no na ase ye twa bi agya enti mesha safely me na me president be free ho no e na me nwan e be di echi the next president. And Mami Nana Masewa, our Frikumo, also University of Cape Coast. The also be a president after all, no, and now the current president of French, Sana Typhoon. Honestly, a cook of food. In fact, that's him. It will be a poem found to Kini, and Dr. William Opon. Honestly, Ghana, Hanina, all camp procurement for a Kunina. No civil service office on headquarters. It's procurement for the money more. And Nana in Kabomu in Gosun Kabomu. The Nana Frimpon, I'm also a member of the course. And since you are your secretary, your friend Ora, Papa answer. Nana Hema Kufu Nyahema. So, on this is CEO, National Health Insurance Authority. You also kind of member. Happy secretary. What's in your training? It's also kind of
ɛna yɛ maame Mrs. Eche na first name mo na Nana Konedu Mrs. Eche nti ɔno so yɛ member ɔsan yɛ kofofu na kofofu no yɛ agye title na ɔno deɛ ɔyɛ members no mo wɔ America no ɔka ho na ɔsan ɔba ɔsan ka yɛ ho ɛna yɛ nua ɔpam Otio ban from Pong, the type friend of Pong. Or a past executive. And Abranti, Aswana, APC member. Hey, we're a new member. New, said a new member. Jonas, honestly a member. Men construction. Want to say what that's supposed to say to construction. And also for praises. And Madame Felicia. And Doctor PhD in agriculture. Within an Iranic Prince. And a union member, yes. A kind of more fun to me. I remember time in a tremble pant, you know. Since a while, if you ever come with me, said the name of Auntie Madaroma, not APC for members or more. In your Kakre, the enumerate sound program beyond enumerate. Into a mat, do Doma, Equia, or you be sharing. Madam, I'm and of me, I'm a bad no psychiatrist was going to the bar. Make a big country and I nominate APC. Your culture, you decay APC for and say, Odamas as district assembly. The Yeshua say other partners organization and what community societies on Baba in various communities. Yes, say Benuswa India, and I don't also to make it down for. If you are buying a year, I could afford to make it down for you. Don't want to beat me. So I buy a year now from Woody. It's other partnership organizations that are in various communities, any woman. Say a partner with a buying now your cost word input to my bar. A bagua, I'm a development in a pen in a phone to my friend. Namia don't need to move we are Oliver Trace. Yes, I catch him was a monster ready. I didn't say I'm not because of say a loyalty, a day I'm with my lawyer quite so this year. I don't know why. And it is Yaman, I'm so glad if I say a back, father so many cinema. In him saying I'm not the movie. It move years were Montana here. I'm also one walk quite so many cinema. Not quite so ever look at Nidi can be the Yamias. At the end of me, who and I am the thing. We drew her 2 o'clock per day because my time there be a mini assembly. You buy and I'm not saying no material, and American say, creamy a father. And you're my family number 1. Containers in the room. Nessan, you may be say you buy a concord, or there be a do. I say, if you're taking away, you may not hang you away. Sending Uncle Pardon. No mucho money, I'm saying, APC, Yamisram. Yet, me can do a senior macam. You rap addition. Tis addition, no monsieur, air bass anti-mem idea. Made me by school, I mean, class. So good, me do and me didn't see a number. Yes, I say, said ye is zero, bears 80s. No one is zero. Paint to grab me, say, the account. The account. The catcher want to say, I said that. Yamen Koso. No mamma, no Numa, and the money ye be a yakasi. Not Jumedian intimate rasso. Then set Yame, any Yura,
ɛne kwada so man ɛne munya yɛnka ne tenten deɛ yɛka ne sɛ yɛda mase yɛn nso so deɛ ɛwɔ biara sɛ yɛnsuo ne yɛde bɛbɔ a yɛde bɛbɔ yɛda mase paa Yes, I say Kosama and Delhi. Na dwumadi a ɔmahyɛ ase a ɔpada so man mu yi ɛwade enwie pɛyɛ ɛda akyi bia yɛhyia mu ha ɛwɔ anigye mu a yɛde ayɛ yini na ase ama ɛgya APC membership ɛne executives na ahyɛ wɔn nsa ɛsɛ asɔ kɔ so aka yɛ wɔn na adom a wɔde bɛwie adeɛ bi a wahyɛ ase ɛwɔ ha ɛne adeɛ bi a ɔpɛ so ɔhyɛ ase ɔbɛde bi a so bɛkɔ so ayɛ wɔn adom na wakɔ so abɔ wɔn ban yɛ titiriw dwumadi a wɔdie ɛne anumere ɛwɔ baabi a wɔkɔ na kwada so man ni mu panifa ba han so ne wadi anim ka akɔdu yɛmfie ma so die mu na akɔ so ayɛ so yɛadom na mmoa kakra bi awade bɛtumi di aboa ma dwumadi awie pɛɛ no yɛtumi di aboa yɛde di aka ne yɛsrɛ wɔ Christ wodie mu adom ne ti amen Where